to akontire pompane so mo oni premier tentene ya pekura wono no brode enye peda na na sa wotina se ya no otumfo opem so otekokko so atwe piri okasa no ma totu ontoma sa se wotieo na na Krobea amo fire kajagum na yetieo Ramu ato abusafo ya mamunyina ha bra so sansema hodo bia yaboaboa no ni atudisa Asem Beba Dabi kasebo yade abato manimu na nsam no die edimu akotene ebi anisa baba sa nane nafu akakra entemnie na abrofo radio kase ba ko ya ofra ne se eye British Broadcasting Corporation omo ye hwemu bi na sa hwemu no omo ye fa eye India memu efa enuboni bia omode abawura eye West Africa hadma omode baba sei ye mebunu na afei niema bia ense emfata ye free one mo na etu hwa na yakopiem sokoban krofrom na se ebre kase nipa bonfo bia bawuram sokoban krofrom ahimfie ko wiase akonya tuntum wono matabiri ediko yebemo hwini ade ani atre eye kwada so wood market hon ma enche biara de jabi etro ho na se ebre mpanimfo atime abomodin asidwa na wie na adwadifo nkotremu a omo kire so obojo omo sika bi na no omo kire se sika na omo gia no we dia adabraka na ne boodin dodo na atwoma mponu amansini mu asante mantam yamu okwakohunu opani bi na mu ewo no ankasa na fuom yebekwa ahoma so na yene na nankansa di nkomo ama wache de nam support ya papa yi watu anse do we no moni afofro ne aboaboa no se Asem Beba Dabi kase boya de ba besom ne mo tie na se no so family sa wi ase abo ndate betime atwade asua no oda maba se ne senti edwuma kwa bia da roma no maso asena ensamu do ye de eto amo ba bi biara amo vata ma kano e wo dwaso abusuafo ye ba ye mfia de onu nie ye nya problem bi ada ntimisra wada koso ana no nom onu ma be bo ye die papa ye oso ya make drink e ho ho me de cafe bi animo ne kwyo sa ewia na bo se no nya bi e be bo awo vata ma chokozo so e ho yan kase kokko ne de ye tro broma kakao de pa de akoko bia onim de etimi eye na vata make banana so e ho e de yan kase kwadu ne de aye vata make strawberry no so ehye pa kaso mo omega 3 wo 6 wo na 9 so ewom mpani num kwada num tinne wo bawura supermarket bia na wo pani no waje bia no waje bia ma kwada na nkwara ne de emfaso beba so ene se omusua nwoma ekoyie pa beba nwoma se biribi ama bibia atimi awie mu de ede amano eche international se anka nkira mo se nyam biara hwan na ACC wo hwan na de wo ka wo si wo ntua so wo amano ne anase Ghana ha mamodi aso baba beka kire wo no obekwa kwaje usika ede ama bia no aye insurance bi kwabrane atwiwadi ana fakwada wonum utu kwabrane atwiwadi anase wakwa akoto asase ama yatwiwadi eno eda nchen a odo obi osika semu ngita hodie bi ni pakro na ye na adwese sika nya de obetua ne atwa ne china konkaden wode kwadan international fo a won be kire di pakro no pa no maji sika no na omode ama eno eda nchen a ADR no CNCC onua ene onua ntem ebia wakoto asase na obenten so akwa akoto ukoye wedi abo aguso wedi anwa aguso media mentiase hwe na ma ntwem ho nse kan momodin Asem beko international ho na waso avo case ne dia mamoboko sa ya abusu Asem a mesre wada momodin ase ode beko akwa dan wo no afenso Asem nka kire mo se wasaso ya nkyerɛkyerɛ de ma eye adwuma ukua hodo e momode tretre omunim die ma bibia timi ewie peye kuma se media run about no so pe ye ben asaf VIP bus terminal hodo ma mesewa plaza first floor hodo ma na wonza be kan yesawi ye ho bogoso ye ho sunyane so ye ho hodo ko fodua so ubehu yen abusuafo bibia ni amofre H4 ahoma eso en 0544 141688 0544 141688 and 0266 717101 0266 717101 perfect series ngoma no e wa dwama so busua ene bibia ye bia ye ngoma sua enti e wo so opa ngoma ne papa no fa ede ma oba no no sua na niti bobe na ni o manyina konkan ena anu ada ye busa akoda bi se mampanyini be no di nkan wo man Ghana yimu wo se na nado dan kwakufu ado tumrika history of Ghana kopesa ngoma ne bi fama abofra ne nkenkan na niti mobile na ena wiase aye wo mu bibia ye computer enti wo se wunya bi de ma abofra ne ma konkan wo manya abotre atwere ngoma ne da ba abonten so brofo wo de atwere no emugo abofra ne kan a wono ankasa ti ase ama wo hunu se ne obesi
edi ne dwuma enwoma so ya japade a wodi gya oba a wo achi obi ntumenye enti pe nwoma papa ibi enwoma so ya so na gya tum na ka de stamp aboso abofra ne kenkan ne ti bobel efri kg1 kosi GHS 3 wode nwoma ni nyina bia ba adwaman so na anika samba kunie wo mo set mock exams midterm exams so na terminal examination ahodo enti yo wo for brano no akọ nsem misa bi wo da beso abofra na hwe so na sukuu so ahodo nyina betumi etu anamon kro ya aboa ema disuafo no adisua akonkan na dansoma yenkan first stop ubehunu wonomo sanso na kumase aputuo ja station wonomo a wobutuo edi dwumadi free wonomo wonom na se wo de oba ne da akyehye won se obebo ho ban mapa edi ama fra homa ne mpanyifo entwetwe nkomo 0243299938 and 0540755465 the Marvels event ni abusua wa wanya sika kakra hye wata so na pese oye wedding unim wedding ho maache na wonhunu de ne a wonom se bra na won plane bibia kama fama wo wi awanyantobo sai ye decoration na siesie oba no de na bro na ne o manyina konkan wa wo de hye bi nso ato no kon wuo fakoda wom no nya bibia fama ena no ada me ko wedding bi wedding ase o ya bod decoration red and black wa hwe wan ko di Marvels event when ye wo ntu kwa say ye birthday wedding yi obesiesie o na ne o manyina konkan de amount anoma anyi station ho na ma wo butu wono mo ja homa ina fra o mo ne no wo mo endwendwene wedding ne ene wa yi ne ho 0245628485 and 0539926464 0539926464 ya frametri mudahine na nakwasi wusu achao mini ha abrewaba Kofi Chumesi afen samnu nchochemu enie Asem Beba Dabi samna nya ba na nya bedru si anu ya ne de be kanya se kan ne de betwa mu bi kan asem o sinipa kasa tie se wantia Asem Beba Dabi eno na ya diru so no yemohwi na yamfe ani entre eye Britain na wodomo ewo radio kase ba ku bi ewo your friend say British Broadcasting Corporation BBC na omofa bi a omohwe eye hwemu your friend say BBC African Eye na no ada omoye hwemu surunku bi na hwemu no omokoye free eye India ememu ene be bia omofrafra nro ene omokoye sa hwemu edi efriye na hwemu no na omokyerasa eye India Avio Pharmaceutical Company bia ewo honom ene omokoye eye edi efriye ya enro ya omo eye no sabia ku sabia nya ado a omode ba ebibrem hanom edi aba be seyen aseye mabunu ama ye mabunu anonum bia aye tentan se jaman ya sabia ku sabia nya ado eni kwase eba no sa odi abra Facebook tech 102.9 FM wo hwe kwabra ne to obeka se plate na waye se tintan waye twintwan abusia for bra Facebook no so na be hwe se ndo ya omo ya omode ba ebibrem hanom no yawu bra na bra be hwe se de mabunu bia sia no mo mo giregyina honom uhu pa abusia for wankasa kura no obedwa na saa enro ya meka eho asemi ose ebi eye tepantado ena afe eno edanche a ospiod ena eye kalesopodo na saa enro we se wonmo akire se unim na se ukofa bia fa na obefa na abusuafo ade a ebeye wo no enya asem keto akura moapom ye wo mre eno danchan so asabia kusia benya do wunya hwe so obehu se waye tentan waye twintwan jase ugina hodom a utonkoso ona yeso mamu zunsun me ameko zunsun me ameko ugina ko achi na abo anim dan hu se na yese sa jase waye tentan amno abroso ya wo kire se aduro ya ormo ade ba eye ebibrem hanom no abusuafo de edi kan no se ebi kwawuyam anasa wo yobi a uta no nunum bi a ene ewugina honom sa waye twintwan na utwa ho sa baka sa akokwa ya bona ba twa ho sa yebi wan se tem na wa twa hwe wan hwe kra ye beka se wutwa na asem beto dwa no aya nwanwa ma yadwene ho aye ntiase se na esidan ena kwabrane wonu krom wono betimi aye sa enro wesei na wade aba ebibrem atoye ha no mse ye mabunu wo mo no nom no mo nsei abusuafo arehu asema ye kan sa no mo de mo mra Facebook no so na mo mra mehwe kwabrane ye tentan sa na kise ohia no yonko kwabrane bi te se bia databate wesei no no wasi na sum sawa wo be wusa na nani aba no ho so kakra na nani ba no ho so sa no kra na anya sa aba no ho so bia o obesa so aye tan sa na na asemi beto dwa no aka hu bie ama Food and Drugs Authority for aba bonten omodi aba beto dwa
se saa enro ya se bre yesusu se abawura eye ebibre mu atoye ha se no abusuafo omonfo omon san hyase se bempredua sa so obi yare a onkonko to binom ana se bibia etesa nti wonie ya beba ho ne ya obaye wa anwe se obekwa akwa se dro bi anom no ene ye wa nkasa ujejireje ebieu wɔkyerɛ sɛ saa adwumakuru yi a yɛkasa ɔmo India memu ɔmo frafra sɛ nnuro yi a wɔmode ba ɛyɛ ebibre mu atoyɛ ha sei no wɔmo no ɔmo ni twaka bia na empo sɛ bɛbɔ awura Ghana ɛmɛmu hanom o sɛ bɛbɔ awura hinihini o anaasɛ baabi a bɛfiri bɛba bɛduru Ghana ɛmɛmu hanom no wɔbia ma obia tumi krataa so mfa sɛ nu bɔne no tantan sei ɛmfa mra Ghana mɛmu enti wonie ya bɛbɔ ho mpem na de bɛwura mɛmu no emra chewa ene ubedire nyuno sade tie na efata kokko ba ko a wosan so eka bio ene se so mo chewa ene asotwe ese fata wo momra mu no eno a ena omode ebema wo nti sebrei Food and Drugs Authority say saduro na nye wa abakwa akoto bia no eye wa wasemwa yo ye to asem no so na ye ko Sokoban Krofrum Asante mantam ya mu na sebre ekasa die wono masi hene foforo kra na amane ani amamre kwan so etwa se wo ba Krobea yemfire sante kotoko hene nanim na wo beswai ema yeje wotum na bra adumasa de shibusua ye wo Sokoban Krofrum wono mutu sa na mo be pie mo manhia fikesie mu no se na nipa bonfo bi nso atie so nachi o madan na o mo ho nsi achi hene nom ena o masi achire na o mu kokko pie mu wo Sokoban Krofrum ahimfie honom no enye akonya tuntum edan ankonya dan no omotwen se kan ne atuo ne neoma ahodo e kan ho wonom a no waka akire enkokorafo ne merwafo e wo hono mu kire mu a enkokorafo na na ewo fie no saa bre ne mu ye do hene foforo besisu nti mrantie nyina di akire akokora ba ko e na adwon se obekye ne krache powers ne ne wo mobro na nkasa a wo mo amfa no anya akwadworo na no na kan hu bie mu a wo sei dan no je do beye nyina tutu punu nyina gu fom ko se saa ne o ma ye ka ho ase no mu kire mu a enya kunya tuntum ne nko ano no mafa enioma hodo bi ka ho a wono ma se sani nyina eno ka ho bi e ma wo bo aposifo amane mo so bepie mu na bere oba ye ne de na wonom de nioma ni nyina ekọ na wo mu kire mu a akamfo amamre mu no akonya tuntum no gina ho e ma ahote ena afi tumi eni ekuro no na ni mo nyam ne nioma hodo bi e ka ho anipa bonfo yetimi asiri wono machi abefa sa ne oma ne de kono akoya awrehosem pa e de ama adumasa adehibusua ye no wo Sokoban Krofrum na dansefo aka akire wo ma ne bo ebinie ano ye wa hawe anti ti jame e wa ye se abosi for the cabin ti na bo na da soja fo na ye so na nam kwa anti ti e ba group am fa e ba na kan si na ye so mama ne ko ye kasa e de ma de ko ntom ba ma ye ti e kasa mu se sa na ye ba ye mu so mu kwa so na sa mu ba ma ncha obi e de bisa mu kwa so enti no muntu ka ni free anko to mu je nya de da no mutu mu ka no mu ko chire e wa ha ese ayi fo apresi fo ane wa ko fa nkrofo wo ma yanka elangalanga meto fo ma yanka elangalanga blantain ana o de say etuo bi e wo ma wo mu be fa nkonya nipa mi ne kuta tuo ko biansia ana sumunu enti tuo ni tutan wo de tuo ni twa ahimfia ahia enti yesi eguganti afa wa ma rusi afa afa de ma yedi afa de mo kasai enti yesi ba sa tuo ngalanga de obi enko je mu ya se o mu twa ahimfie no gate no o mu twa na jatija o mu twa na atija afa de ma ye dwane enti je fie na wa no to mu twa enti na afa de mu ya se ba ko jira ba ko so o ma fura brosa no na ba ko jira ba ko so ma fura brosa afa no mu jira brosa no so mu nu wi enti o mu na fe se fia no ye pan e pro pan yes ya me ya man ya plan ya boje yen e kuna manjo ba fi adia pari yako ya urade anti wa ya sa fa de ti pam fa de no mu abie so no mu de kai ka mu de ba na dwa no de gwafia enti on ba ya mu ra na fe e hu ya so masa de ka no mu di wa masa de e dwa no e ko fa ya mu bi bia fa ya ba ya be ra ya e puni nyina ba fu no ko mi e we no ba sa ko ade ba bana ti ya ta me de mo ha me hu ya no sa na de fi ade e ma wa ha nyina dwa ne so wa de fi afa nansa kan ye tuo na ba nyina dwane da ni amma ye bu faso cha lo ko se fi aso bi kuta na ade pa no ya bo ko ni fa o se ni bo ko je kwai ana ba ta sa ma ade kuta na ade bo ku ba ba je sa sa mo di ade o tu ko bi ya fa na ni so ade de ko na ade pa ade ni enya so tu ni tuo free ba bie ya ko fo bi free ba bie so ma mama ya na o ma twitwa da ni ma ku ni pa o ma fa ko nya e ko ya ode ka ni tuo ni se kara ba ana na ga je fo ba ba asa ba nya ni mama ba ba ku ya yi
Eni ayetie ye adansefo ya wo muhunu ne ekoso osokoban krofuru ma himfie se bele kasa die akonya tuntum no nipa bonfo mama so e de kwa posifo afuru mu hwehwe mu ahodo ase de beba kiri ye besan ba na ye de abesom mo ya ko goso ya ewo eye ahafo ahenkro kese ene eye goso na brichie abo ewo goso ne nyina ene se eye o manhina o goso na nanom atrankonya na akwase bosompra ya odikan Wacheni ahwedan ama sebre owo najeyi ena gosofo ana gosoman wo munyina da ede eka asem na odmo atrese otwedi apon ambasaji adom eya adom a wachena ena omudi na watwedenti aka ho bi ama nananom ede nsem bia ba betudwa se wachena no dwumadia omba bedie no ehu hia enti woyi se omudi na watwedani firi hodom a adwabo bia ni hodom a ewase ekoso okroduanim wedding ene krode ne bagina no edi kwase ebi kwaso ena school nkwada so kra no omu nko school shops ne stores ahodo nyina da omu entutututum kwapem se ombedi na wotweda no awie na no na aka obi ama nana kwabra frempon ye no hu nsem nyina committee no wono ene woye bidi aboa se de bede na ma betimi akonkan se otitrani wode santwefo abonkomo Sanse dano eye ni bredenti sukuu nkwada ebeko sukuu eye 27 February no nananom ne education for edi nkomo say ye go sukuru duem ha de ye bema schools ni nyina nkwada nyina atena fie edu sa mpempen so ya na ebenom afa ho edidi nsamone wan hwe ya obi akodi school ni bi nsamone na ya ka se nanakwa akura na ya di school ni ekwa bi ye mpa bibia sa enti ye ni education pen for e kasa say na school for nyina dana yebedi dwumadie no ahoho bebre beba nsem bebre koso tie bema omunyina atena fie so to bia wo go so entimi mie shops bia wo ha enu kwan se obie so oton adien so oton dien so na pama de so na yetre wo hihye mawre adie bia so to bia no obia entimi mie wo go so abonten so jese drugstores ahodo ne pharmacy ahodo ene ba bia odidi restaurant kakra eyeda eyawreho da da eyaw eda na se ebedi yaw amobi akotena store da bi I was now for the motor and can nana kwabana frempon ye ko atwema mponua mansinimu na betenko ena yeduri aba beto dwa se opanyin bia wanya mfinhye na aduanan na nidia yensa kan ye kwaku badu se bere kase opanyin ato na nanom wonse do ya enya baabia se ono ankasa nafuom na nanankansa wa ahoma so ye kɔ ne nkyɛn na sɛ ne esi ye de nam so opote ya opanyin ato na nanom wonse do no wadi mu ama ne bɔ ama ye nanankansa wote yenka somu ai yo minia bedoso na oye mpanyin kase adieti na fiantia se bonia na yichi minia eno adai yenka binshim ani enya ne ntie se ye opanyin a edi adodo na de fo ye koku ebedu awo betenko na betenko na nkasa ana ofri na minia ade ba ko ewo ma esa ya ho sempa kese se ya ade ono ankasa na osa ateni paso a omudi na wotweda eye edatna na aka ono ankasa se bo fi so wo fuma bana wa be ne tutu na ono so akona kudine na wotweda ense eja ofifi anopamu ekoye ni arako sem no se ne yire kura de aduane ekoho ekomano ema ni di anopa no ana oba no etri honom esa ba fie na ebra oba no ba fie no a wanko bi meja o wa twenye mu se ni kunu so ede ebe ba because the make say 1 week da mo no ma kudi no be men o tena fie waya waje ho won tia se so bi a wo eyi da na nim na ewo so kono kudi na wo tweda na wa hwe na nim saa na ontimi emma wonte ne nka no mese se eya asupi na ode kotu abucha panyenim emma omo bua na ye se no we die eya dia etwetwa so ekakra nti obo anan no ma konefo mo ba dia odi ne djuma no na wakwa akohwehwe no chirakwan na mini ade ba fo a evuma na ya awe ho sempa ene se omo etinchini ho no mo na ye ne hefa ana woko ema ne fobo eye nonkono aye ne himreso obo chini nti eja emratie no omutu hu ma mrante ni bi ebeka ho no ana eja omu na so boy anan ya omutu pi mu a tese omukọ ya omukọ fe ya omukọ a bebi a ono no eshi ewura onse eja fu ma de ya na boboa ewura no a omohyehyɛ no ne bia bebi ana eye yini abe makwaku
bedi a wenye mfisi dia na ya o kana asebi ono so atwa na na mo nsedo na me ade ba ko ya go so obi nim ade property a esiye so obeka ya betinko ho na nkasa no ya ade a awudi sem akoso na nsen fa ya restore dia ye na nsen ya fa ya abanti a no ne dalantia ye bo iku na sa asem no kwa isu a ye di ta asem na chi a ye hobia na ya na asem wo isu so esa kosi ye fa kwan na so bedi a abanti na ye bo tuo no we foto na nanu mo ntia do a obobe ye na eyi na nsen na sa kwan na so na ye nua be makoko bedi so na efo so ewo sa area mu ho so na ono so ko ya wato da nanu mo ntia do a se obi nim at the property isi ye ntia se jana wo sie no ana se ede na ko ba yu tedin yu obi nim enipa ba kofo asem die nim at the property anti ja ade se betenko ade ma police for and I need the assembly of Kofamun and that they are with another team or from Pop Water Clinic. I walk a yet to answer mortuary or Mudia Sema Sabi. Listen for Igusua or Munia if you know at the property. You see in Tia, Indian Atwan and Animal. Now, dear Bakwa, as I have Jennifer, Waja and Mamumi and Sa and the Sour Chida, Sabi, the Gusua Busia, each other of prohibition. Sabi, the Minia, so Busamia, you say, you know what the property are, buy. Ma yini eyekokuma ni eyekokubadi etimitu na nanmo nse no yuguso edi assembly a yuguso de so bi ebisi bi asoso no yemfa ema otefo etiefo asonti wo ho eno so no e de ba betudwa amo muso so ehunu de ekonyina nenia na nan kan sa yate na mame musa we mo koye mu pictures amatwitwa ne adan ma hu se ne ho ba bi atwa ana bibisa e wo ne body ne ho media ye koye no ye ba nan ekoye no ekohwe ne de etese obi a nsuohie ehwe gu no ne to ba bi de aro but wo hwe na no kra na on se picture no wo hwe na no na ekese ase ade bi a ase obi awe na no ayawe obi ano eni ne ni ba ko ne ye ne ti media so far na go se ase bi a eni pa ba ko fo ndi ye de koye no de eni hu ye no ana ye bi atugba nti police for ye bi dia de ase police for ne nsa se omunye omuhwehwe mu na ye nhwe ade property a ekosi ema yini ne eto na nanmo nse de intino de me kan yugo so dia semnechi ye ma asem no so entina na ye ma eye utefo so etifo so asunsi e wo de beto fom dia ho de di ye bo ni tuo nechi e won sensem nechi sa pepepe ana we so ye bi echi akosi ase amebi bia so ai kama ye da wase ye fo nsi ase de waka no kosoma wani ni echi na de besi bia no wa ma ya tibi we eye na nan kansa na ma ne bo ya wo di free betenko ebesomye o tech 102.9 okọ Facebook ni so videos ni pictures ahodo no guso awon so obenya bi ahwe na wahunu sene ni oma ekro adese ye gina arawuse mo se so na ye de nsem no nyina da aba na wiye ye fra metri mu da hene nana kwasi wusu eksan menimia abrewa ba Kofi Chumasi akra de aka ne ye wode apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, malaria drona. Anne, say an answer. We be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says a cool malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixer, and what do you swabber? Cynthia, I was our immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support immune system, no. Not Plus Smoks, no, so to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say a tipaye, a fear, one more tour, and 1 minute, Achakura 4 days, not Pavi, and the Plus Smoks Mixer, 1 mono, and 2 malaria, and Asakura. And yes, I be a doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A painful about or more manufo and Quadawi in Fidu Nunca. Our pharmacist and her bashop. FDA aje dwen kra to yatu. Hey, opani. Mashusha wache. Sa perfect series books here. O ma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wa mo se wo to make kan kama. Wa kabrofo. Na nkontabu akura de ajajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo e na twe wa nwoma bia. O wo crèche, nursery, any KG books bia bi. And o science.
creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. Every basic 1, equals basic 6. English, every basic 1, equals junior high school. Ne ban combine swa, or nina bi. English nom, and maths nom, me say, books to be anywhere. Perfect series, NB, na GS, and Naka, and so I'm a prover into a battle pian koto be maneba. Hey, and that's already so could be crab to me. I could chew akoton. How many students? Na and ukradi, what table one to say, she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams at the master kuswa, a here one more, at to form quell put to a station wa, and crying down so mine. First up, and your mama beer, your tonto books beer, from 0243 2999 38 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapadie eno ne Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. To malaria and asekra. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kra na ebe ye nwanwa mo. Aduro ye ma general well-being. Abusua pomudin hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife. Na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni fie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572. Ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejwede nkra so ya. Odofo, mama mi se wasem bi o. Da ben na opa brese. Okohwe onipadua mu. Se de onipadua na kwa na hoodin sitie. Obrabo, osa, cholesterol anasa de dudu ewo mu. O blood group, o genotype. So ye AA, AS, ana SC, Sabre. May comfort by Grace Medical Center the amount say and jemu bia bramien chain my yen shemau ka cry de kwa de bampo e brano ye de coffee tem korese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bo motia se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hunentem ye timi asra no by Grace Medical Center e wo Kumasi Breman DVL ne nchempe ose kwadwe area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea. OTEC 102.9 FM. Krobea nana yo Asante Asem Beba Dabi yo Akakune bete onua ori abe akusie a oti quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi yo Yesu wo ha yanbisa Peter o teka Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao adon mo guhura aye ni na hyenkam ise nyuma obia ni nyuma nyuma no doso nanso di odi amanipa no eno na oyede ohweso edidigi hotek nyame ma won nyuma no enkoso openi a wopi adwuma no enkoso ninkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yemu adwuma wo mu nyina da papa ma won ahoɔden ahoɔden ne omo dia eni se ame no kasa no pai enkwa na odi ama no odi asem yen wo so wo dia sene ya metumi atiato obrani ho hwibi pata ya kede na ade ache na ade aso bi bi so wo mo so na ni asem o edini wo mo kwani mu kura na etuo ma asekan emu no tuturo nso omo pa ba mo da so busua ye waduma na papa we die ne kense ye kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia e mo brofo enyanka papa wa yi bi kuteki mo nyinkire ne duma ni tumpon no mo tumfa abotre odo ensema ya no buka
and the futu se mayo ne ya na ya ne se wo mu gu enu ase nyesa na o make o mu ka se adwuma na o ye no emra wo mu obi enu ase ne mo ye yo kataye na ya na o mo papa nka wo mo ho fi sa bre do hwiri kopum bra wo do obi a bekọ wo de baba betena se a se de be ya on be sisi na bibi atoye no awurade wa ho de nu tumi no en se wo ma nya kokoduo en fa nya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen Asem Beba Dabi ona wo twen nipa ni sika ni free o yere phone so edigu wo phone so and how this can ye dey midi twabet o de ye dey midi twabet se be mbedi bi na midi atua hospital kana na midi no o de oba ni sika ni ye dey midi twabet o di twabet avieta o go twa lupre obi na Asem Beba Dabi asende wo yere se on fa nhwe ne ma mpatwan ena wo wakohu no atwende agu wo phone so mpatwan ena wo twego wo phone so wie no this can ye dey midi twabet avieta o di kotwi avieta mpatwan o twi ne sense na mi twi 50 cedi nti o twi ne dodo sei ende ye kwa na tu eno net sei so utwa da man na connect calculatis na kan scan Asem Beba Dabi ti sa wo boss wa ebi a 100 cedis na akokoduru na wa boss na wai nti sa one year alpren tu a etofoma na se wadiu na ada na ne ye ko no wa nyina wo ma ne koi na me pedodo o pedodo patwan entu twi 50 na ye di wo ko no me fa so watwi 100 cedi ni nyina ye di 150 ye di 200 ye di wanya itwie na wanfa ebi 1003 na aka na ma oba na me so be pesca de atua hospital bill ntina ama me yasa me nyim se be betimi asisa 2005 ni nyina e patwan nim do kamen nya ne hwe hama na ofae no nipa na opata esi jeje bakunya wenya ogina mfimfini nipa na ye so otwene ho na o sete ade mi aso obeto de ne de demagimani ko minim do timi ye opeso se me life o wi asikrampo chese be oba bia ampemi o se me krampo na afono me se o je menene ntamu no twe na obi tene ba bi na se oba bi be wa amedia e na obedamagime obedi medam samum na opeso ye me peso pomani baako minim do timi ye nti wo yes anu a wanti manto na mhu se ko to abome be fo wasunte ma damage me sisi ye na me ye na me so ne nsa na me gin hama nti no peso be jem ti me ye hama ne se jem na hama no ano no fa ne nan enim ni kotodwe anim on se me ye ne sei jem na fa ne kotodwe mu ya ne se apagya na yi ne skating sei na ne ha no awotre me kura me yam hye me se ama waya am wo plan waya ama me plow because minti min plan say that say iron say me dey shishin on the ntronko me sama o sika say 35 million don't go into my house to stay again so take the 35 million to hire another you chop that money you going to still stay in my house I don't care because of my babies stay by you my don't like me on the house me ba house wa now di matem say obey de ofia de opa be ma habiem hu an hokrampo ye metan they say I don't care you mom talk to me Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi ona boy asida tosumie no akoma mu mpanyimfo ne wa bejafo de tosumie nsa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yeso aka kira me nua no amu ba ne se ukwa awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukwa awale bisa na ye nyinkyira o se wa misa nyame a na nyame anyi ankyira se oba we na ye wodia na se uhwe ne tu ane ne nofo na nanim han na se wodi akire a Asem Beba Dabi enti wo mo hweye se obi kwa awale a o misa nyakopon se woni nyakopon na se busum na wosum a se ukọ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyira o se oba na awukọ kwale no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kira na kwa ne se onko hwehwe awere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo nyakopon e kire no oba pa o se oware ma Isaac na Isaac anya onene tina good timi da radiasi yenso da ase ile
hey awiai odoma nkuma nyame ayeye enka wudin enawiai odoma nkuma nyame enase nkamfo ene ntontom enka wudin no wo kwan soro nko kwan so arofo de adehye awiai yebema yenho aha na yama yenho nso akwaba yama yenho yahyiahia aha eye otek 102.9 FM sunie sabre premo ato apa ho sima aduasa nwotwe ene eye wukuada ene ye ogefo obusumi de toso aduonu nsia emfimpinu ne aduonu nnum ene yewei ene wiei yasan hia bio botaye no ne se ye ba besom da biara da se hia wa afidie so asem krope ne ye kayese ye disua de yesan ekre yenho nso ade enti na wiei a ye hia yi nokre onipa biara otie minkai hye ne nso se ye ba besua de na ya kyerɛ yenho nso ade na wie adwumadie yi se wo ba Facebook ne so ana YouTube ne so na wo hwehwɛ Otek 102.9 FM se ye Facebook o se ye YouTube o hwehwɛ Otek 102.9 FM na wo hwehwɛ na so huna wadama ɛyɛ ahye mo Facebook ne so no monhye ma munuanom nya dwumadie do bintie monhye na munuanom enya dwumadie no binso enhwe ebrekro na amu no wo hye no awiai fa comment atum enso mayen wo Facebook wo hye na wa comment na wa like page no se beya ye basu bia no a ebebo won kai ama won so atumi anya akwanya join na won so ahunu de ekọ ene de ba se wo ba YouTube ne nso so a ena wi adwumadie ne nso dem wo ho na YouTube ne so no obehwehwe Otek 102.9 FM awiai ehonso ye stream live na se wo ba comment na yenkan we afidie so mfama wo awiai ye wo GN radio fo se wo ko Spain abuchiman ni mu a GN fo B Love radio fo ene wo Spain onomo abadem ya onomo fa show no ene ye wo GN radio eno nso e wo London wo UK no mu a ye wo Patmac radio Abawa radio Amansan FM radio ena Sahara radio ene wie wonum nyina nso abadem abiebiem dwumadie ni twagu enso wo so ene ye wo Kings radio eno de ni TV o Paris France ene ye wo Dache Hima radio wo Denmark ye wo Rakus FM e wo Belgium ene ye wo Sky FM eno nso wo Columbus Ohio United States of America Brichman mu ene wie wonum nyina nso abadem abiebiem Krobea nama Yaw Asante enemy din yeah ofre me apesema kana na meje oso semiwira se wo freme Krobea jata nso a meda wase awia ye hyiehia oba de achiawe ye hia o ya antie ni nyina ho ye de na wia ye hia ba beso ensam nso de ebi wo ho eduru midweek ye mu nsam do so o yesa wo kan ensam ho ya kwa me boko de na yukweda kompon ademe kwa chame very good yeshia seya na yensam nko a sebe asemu ni fie ote hwa na nipa da sani a wo so wo no won pa asumdue no akofa asem no de abafie ya enei mranti a elubone ho nsem a na news fu yi ken mete ha mehwehwe videos no bi na mewra ho o hwe nipa da sani ogina ho no oda boso me nkono ba o eba o me pa cha omo amu Facebook ni YouTube ne so no uni so ahwehwe Otek 102.9 FM so o hwehwe na so huna asemu amekan ye the video no ato ho seye obetumi akwa bi we ni ma me kwa wo so na wanya abantie ya ko beka se me ba bia me wo ne ho fe pa me nya no enso show hwe kwabra ne hwe
oji de ya na mebusa ne se wo mu gina ho a no mo da eno nso wo mo ntehwe eye bibi hye wo no na animu ana aduro no bibi wo mu na emo wo mo ntento ana he enipa ba o na me huru se enye na o na ni na akata ba enye na wadan we twi solokunu no hwe nipa ba awon se we obisa na se ebobo me ebobo ebobo no omo nyire omo homa ne mo bo omo ena wiei arofo ne adehye yahia se ye ba besom na enedai me beka asem bi e de akere onipa bi a wotie me wa wotie me tie sa asem wei wa ankasa fa kwa adwendwenem na emwa emwa bi wo kwayem onum di wonyonko mmoa ye frɛ wonum jata se ekom de aboa jata na ni bre e wo kwayem wiremu ho enya asem ketwa kyerɛ sɛ ɔde ne ho bɛ pimpim abubomu akozi sɛ obenya ne nyɔnko aboa na wakyɛ na wie na muntie jata abusuakuo ɛna ɛkɔm asim wei ɛbɛyɛ dai ɛna jata ɛne n'abusua ɛnya aduane adi no wɔn mu na mu a ɛna ne baba ko di mirika bɛka kyerɛ no papa wɔse ye wɔse mahunu afurumu pɔnkɔ bi na aboa no sɛnea wɔteɛ no deɛ sɛ yɛnya no a yɛbɛbo ba aboa no na yɛayɛ ne ho adwuma ama yɛnso yɛfu ebi abam kakra na ne amua nyinaa ka bom jata ne n'abusua no nyinaa wei to fa ha na wei afa ha na wei afa ha na wei awura ha ɛne wɔn mu bɔ pia buai wɔn mu bɔ pia buai afurumu pɔnkɔ kakra kakra na wɔn kura ne mu twɔn wɔn mu so ne mu no ɛkɔm wasie o ɛna jata nana bai wɔse me ma me mei wɔn mu si ye monya bi akye wɔn si akora ɔno ɔda ɔno afurumu pɔnkɔ wɔse moku no wɔse dabi o nana yenku no wɔse emamu nku no ɔmsia nana di asɛm na wo kan kom de yenye bia no pei na se ye bebo body aye adwuma wo se me yenku no wo se ai me se mamu nku no na me won hyehye ye foforo mo ma me mfabra muntie o ene oba afurumu ponko ho ene wo se afurumu ponko wo se na naja tawada makasa metie o wakoa se sabra afurumu ponko aye mmere wo hu se ba bi aduro de de wo mammo ani mu bio ni wiase asa o se me ma me mai ni me nana no munku muntie ne yo na emom ye be fawo ne ye ne watena asem be nie afurumu ponko na ankasa da ho se ne ya moa na kanitidi ahye fom na jata ba ko na isi ne so wo fom ho no o se nana wo se sei o se ai de maka no eno na maka ene ebehwe ne mai ne nana anom ne ade e na tweo wonmo twetwe wonmo nana aduane ni fie ya bre ye ho atumi akonya afurumu ponko ya bona hwe na ba beto a o ba be ka kire ese mie nkunu de asem na wo kan o se ai de maka no maka o mu ja afurumu ponko ka kire ne se e ma ne nkɔ ne fie one wonom ne betena e wo jata fie ho de ane afurumu ponko ko nsuo wɔnom no anuane ɔnom di nkɔmmɔ ne nyina afurumu pɔnkɔ ka ho bio enti afurumu pɔnkɔ ebenya agidie ɛwɔ jata ɛne n'abusuam sɛ in the first place me ankasa no memfiri saa abusua wei mu second place wɔnom kyee me sɛ nkɔmmɔ de me yɛ hanam amwanse third place wɔnom anya mfama anyɛ hanam ɛma sɛ sɛ yɛ a yɛkasa deɛ me ne wɔnom na ɛbɛtena deɛ a mɛbrɛ me ho ase enti ane yɛbɛhwɛ ahobrase fitai afurumu pɔnkɔ ɛnya asɛm ketwa ɛsom deɛ wɔsom jata ne n'abusuakuo no nyinaa nso abɛpɛ afurumu pɔnkɔ asɛm muntie ne yeo nanso ne jata kɔkora deɛ botaye nti a ɔka kyerɛ ne mma ɛne ne nananom ma wɔnom gyae afurumu pɔnkɔ deɛ na dwene ɛhyɛ ne tirim afei ɛberɛ ne duru yɛ a afurumu pɔnkɔ abenye gidie wo jata ni mu awie ɛna jata kokora aka kyerɛ afurumu pɔnkɔ sɛ ɛnɛ yɛde wo kɔ ukrum baabi a mmoa ne wododo no yɛde wo kɔ hɔ na wona
yɛde wo kwa akosi hene ɛwɔ ɛmoa no ɛso ɔse na wo yɛ sure wɔse an yɛwɔ hene wɔ hɔ wɔse yɛkotu no ne yɛde wo akosi so deɛ hia ne sɛ wode yɛn bɛkɔ baabi a ɛmoa ne kingdom no ɛwɔ wode yɛbɛkɔ wɔse an na no adama mede mo bɛkɔ mahu sɛ ne yɛteɛ no na afurumpɔnkɔ yɛaka no di animu nkakra ɛne afurumpɔnkɔ kingdom santan duru hɔ a na gyata ne nabusua no nyinaa teki kɔfa ɛnoam sɛ ɔhene a wote adwa so wɔ ha yɛtu sesei afurumpɔnkɔ wei ɛne yɛde no baa bɛdi mu hene ne yɛde no gyina mmoa no anim yɛabɔ mmoa no nyinaa asɛm de na ɔno nso asom me nuanom mfurumpɔnkɔ a ɔmatwa ha ahyia sɛ yɛde mmea baa bɛdi adeɛ ma ne ha mo na mmea nkasa me wiase na mennim sɛ gyata sɛ wɔnom wɔ ahumɔborɔ sɛ gyata yɛhu wɔn a yɛdwa ne nyinaa no nyɛ saa na wɔn teɛ na meme kokotoo wɔn mu wɔn a nwimi o ɛne sɛ nnɛ wɔn de mmea baa bɛdi mu so yi enti ɛma ne ha mo na ɛne ebi abagye so yee sɛ gyata agyae yɛredeɛ a ɛne ɛyɛ pɛ bi nso adwa mmerewa ne nkɔkora a ɛwɔ mu no ɛwɔ afurumpɔnkɔ mu no ɛnim boro a ɛwɔ gyatatirim ɛwɔ mo ho muntie enti wɔn ka sɛ daabi yɛne ɛyɛ asi ahene ne atu ahenefoɔ ɛwɔ afurumpɔnkɔ kingdom yɛmpene ɛma mfa saa aboa wɔ yi nsi so na nkakra wɔn adoa wɔn so wɔn mpene no ɛne saa da no wɔn kɔ ansɛm yɛ hwam na wɔn abɔre sɛ wosɔre ɛwɔ afurumpɔnkɔ kingdom mu ka sɛ wɔmpene pɛ na ɛne gyata no mu afa aseɛ nwaa ne abɛkyɛw ne yɛde wakɔbɔ nkwan light soup nkwan piapia ne yawe sɛ yɛyi a yɛkasa yi afurumpɔnkɔ no ɔmo kɔdi adeɛ no sɛ ɔnom pɛ ɛnam awe a ɔnom to nkra ɛma afurumpɔnkɔ yi n'abrafoɔ meɛkye aboa no koro ɛde kɔ hwɛ aboa no a wɔyɛ hene sɛ yɛyi a gyata nom de ne kokɔdi hene no ɔyɛ the kind of afurumpɔnkɔ ɛyɛ mmoa the same ɛyɛ yɛnnua ɛna di yɛ so nanso ne nsa yɛakyekyere gu ne ho tumi foforɔ ɛna ɛkonturo no hwɛ deɛ wɔbɛn wo yie asɛm wo yɛ a maka yi menkyerɛ mu nkɔ akyiri menka hwee mfa ho wo a watie saa asɛm wei no waafa kɔ wadwene mu na moral lessons ɛwɔ mu no drɔ w'adeɛ ɔba adeɛ moral lesson bɛɛ na wadrɔ mo akora akora mi da se ɛyɛ nkyɛn yɛ tiefoɔ nyinaa titiri cosmos kuju ɛna bio mo airport runabout baabi a wɔn fili gas ne sabi wɔn abie mu akora wɔsɛ me nkyɛn wɔn ma no megye de so wɔsɛ dako yɛ abɛsra wɔn wɔ hɔ mɛba hɔ good akora wasɛm a wɔka yi atenapɔyɛ ahodoɔ bebree ɛwɔ mu baabi a medi kan ahwɛ ɛyɛ sɛ ɔsebɔ nana no nso so na ɔmo nana no wɔyusu adwenkɛseɛ Krobea Asante kɔtɔkɔ si adidaa ne yɛ ɛnyɛ adiprɛko sɛ nka wɔn kyee no ɛna nka wɔn kɔmu no a na nka wɔn ne na wie na nka wɔn aduane asa na nso so ɛbrɛ a wɔn anku no na wɔn ne kɔtena ɛbrɛ bi na wɔn mu adi n'akyi kɔpere ahenie de ma no na ne sɛ nti wɔn akɔnya tumi ɛwɔ ahenie no so ɛne mmoa no so a ɛsɛ deɛ wɔn pɛ ɛna wɔn wie no ahanom ɛna me so mehwɛ akora Krobea Asante kɔtɔkɔ sɛ akwadaa nyansafo ne di kosua no wɔbɔ kasa mu enti sɛ duro mmerɛ bi a nneɛma bi wɔ hɔ a yɛ ama yɛ mpɛ deɛ ɛnɛ yi a yɛbɛnya no ɛho nhia yɛn na mmom yɛnwe daakye sɛ deɛn ɛna de bɛba ɛfiri sɛ aboa yi ɛmmoa yi wɔn dwen wɔn nana no deɛ na wɔdwen daakye by mmeranteɛ no ne mmaburu na wɔn mu no deɛ na wɔn deɛ wɔn dwen deɛ wɔn bɛwe dada no a enti ɛbrɛ a wɔn nana ne ka sɛ dɛbi ma mu nkum afunu mu pɔnkɔ no na wɔn ne nya adwen na wɔn afu wɔ wɔn tirim ɛfiri sɛ wɔn deɛ na keka wɔn nko a na nka ada no a na nka wɔn de twa wɔn anum saa na tie wɔ abrabɔ mu o nipa bebree ɛbɔ abrabɔ no deɛ nne yɛbɛdie nko a ne nya yɛn ɛnɛ deɛ no nko a yɛn kae wɔ kyena bi deɛ bɛsie nanso so deɛ kyena bi na bɛsie no ɛno ho hia kyɛn deɛ nne ɛsie
ɔn sɛ nɛ sisa abiri bɛhwɛ sɛdeɛ woka no yi ɛnɛ yɛpɛ nam o ɔsɛ mo amo mo ntwɛn yɛde bɛba nya afei na mokɔ tetɛ mokɔ ahayɔ akɔ bere bia adida na yɛ ɛnyɛ adiprɛko akora aha nam de bɛka wo deɛ no ho meda se obiara wɔ sɛneɛ wadrɔ ɔno nso deɛ ne moral lessons wadrɔ meme yɛ nipa ɔnso yɛ nipa yɛnim sɛ gyata kum sɛ gyata afa me na wankume ɔne me atena ama manya gyidie wɔ gyata no mu ɔde me aba bɛdi mo so mo deɛ monim sɛ yɛ mo nua korɔbea ɛna ɛdi mo so o nanso gyata tumi ɛna ɛkonduro deɛ gyata pɛ ɛna ɔse korɔbea ma ne yɛ mepɛ ɛnɛ ɔbaa wɔ soɔ korɔbea de bɛkɔ kyerɛ sɛ nana gyata na aka ɛnɛ mepɛ ɔbaa hweahwea na wɔwɔ nufoɔ na wɔwɔ toɔ ɛno no yɛ bi ntaa ni hɔ nanso ɛba saa afunumu pɔnkɔ bɛwurawura mu a kɔnyi ɔbaa hweahwea deɛ ɔwɔ toɔ na ɔsan wɔ nufoɔ na ɔde kɔ afunumu pɔnkɔ ɛyɛ ɔno a ne nuanom kind bio ɔno a bia nanso ɛnɛ deɛ gyata ka ɛna ɔdi so abasɛm wei ho ɛnsɛm bebree ne wom ɛnsɛm pii na ɛrenge wɔ madwen mu sɛ ɛsɛ sɛ nka meka nanso menka me se wadrɔ moral lessons ɛfɛfirim moral lesson koraa wo wadrɔ no fa ko ɔbɔ adeɛ deɛ ne ho fa send me ɛwɔ WhatsApp voice note ne so send the number no yɛne ntɛm na me mɔmfa ɛma wɔ mo o de bɛ send number wei wo moral lesson a wadrɔ from this story this particular story fa send no obi nso ndro obi 05 36 22 25 54 0536 22 25 54 yene WhatsApp voice note na fafa so mebo ate nana boadu owo New York City ewo United States of America osena na ya Krobea Asante odefo wadama woni wabusu Asante no nyina mechiachi amu na mebusa se mo hote sei ye ho ye medofo yenso ye ho den pa wa ha Janet Agbo was say good day everyone, good day Janet, you are welcome. Francis J and was nana was a mua waken so you are a fruit ponko ni nebia and so show sani viacity among Crabber Steve and was yes akra Krobea emi pan shanenso na won kai se and tinkachire is part of abrabono nanso kwan a obefa so a ubeyi ano eno ne kire enti nipa nhyɛ ne nso pa mate eno nso moral lesson Rashida Mohammed eno was afrumu ponko ede nkapene so ne anwe opreko wu yi nua no masa bohyeba ene miame na Jessica Krobea onu modunya nkwanta ose akra Krobea always we like and love your motivations nyankopon hira wate nyankopon hira yenso ye da aseje oso ye we YouTube ne so a ye follow Georgina Afrifa and was good morning and the United States of America for bronze for yenso ye wokrum ye monitable pa enso YouTube ne so nyankopon hira mo mate me de hye Regina wamfa ba bia odi free ama o se me chiachi am mpanyimfo na mo hote se ye ho ye Eruade nyankopon ada robenti ono ne hye ye den na wode ye nam ogoro mensa esuo nyunu o se akora woni mpanyimfo me mamu akwabo yaje o nyankopon hira won so na wiai ye besom ena oba de acha me akra asem biasi asante me ya mu sa de de ni bia galamse tuo ya ama ne hom ni su won se gala ni bi wo hodom a ye tu amana na yakobo ase no ayete se efie ba bia nipa kura tumi tena omtumi no anuane wo masa kotu baby foforo saa na omutu underground amana no galamsey for de na papa bi eno se emrante no se ne won mutu kwa ase kowura isan gotu ye no omadidi akona saase mu enti one ne babema atwetuo e de akogina amana na emrante no atuna no Asem Beba Dabi aka kire wo mo se de wo ma ye ninti oboku won wo kwa koto petro frifie kai e de aba ewira mu ho na wa betutu agu amenanimu no watwa machese
ɛne asom na wahye mmeranteɛ no ɛwɔ adaga ɔmo sɛ nkusie no osie wɔm wɔ hɔ a sɛ no no tɔhwɛ biara ni hɔ enti wopie yɛyie na wabɔ no na nam saa enti ɛbaa ne saa no na ɔka kyerɛ ne ba no sɛ wɔnkorɔ kotuo no na wɔmfa nyina mmanana no kusie bi obɛpie bi deɛ obɛpie bia wɔnyɛ ma no ɔno nso wokɔ kurom aba ɛna papa yi tim waba kurom ampaniampa ne nuane ampa wabɛtɔ petro ampa ɔbɔ na mmeranteɛ no a wɔnom hyɛ fam hɔ no mmienu ɛna wɔn nso dwene huhu sɛ daabi sɛ yɛhyɛ ha ma papa no ɛbɛhwie petro a petro no ɛyerɛ enti sɛ matches ne nya so mu pɛ yɛbɛwu ɛwɔ aseɛ ha underground yi mu ɛhyɛ dada ni asa bɛhwie aso gya ɛwɔ ha ɛne yɛde yɛbɛsie nyɛ enti ɛne yɛbɛpii ɔbɔ mmeranteɛ yi mmienu pie ɛba asoro a papa no ba no a wɔkura tuo no na su hey dimayaw baako de atete ne nso no wawu baako nso agu ne tirim na asɛm wei ɛhene na asie hɔnom nsɛm na asɛm no akɔdie na deɛ bɛn gyiri gogo ɛna pɛsɛ kɔ so awia yi nkɔmmɔ wei yɛbɛhwɛ ho asɛm watɛne sɛ deɛ ɔtɛ kusie mfonyini ahodoɔ ɛwɔm no nyinaa no yɛde bɛtum ɛwɔ afidie yi so ɛde ama abusua bi nso ɛwɔ yɛnim ha ɛna wia yi nnipa bɛyɛ enum ɛna ɛwɔ me studio ha saa nnipa num yi wɔnom yɛ hwan nom a hene na wofiri na deɛn na de wɔnom aba bɛma wona wɛ bɛma akwa aba memo akwa aba nya botre minya awura akwa aba brɛmpɛ fidie no ɔho te sɛn ami adom me ho yɛ ada ɔbaa ne mom nim kasase ne bɛma na ana ya wɔyɛ minya abotre ana ɔno de onim ontumi nkasa ɛne ɛmoma deɛ ɔno mo nhwɛ yɛfrɛ sɛ awura yɛfrɛ sɛ pacho me de afiecha mmeranteɛ ne mmaba a wɔɛka ho yi yɛ hwan no mo a ɛyɛ me nuanom afiecha mo nyinaa mu firi maa me ko papa ko pacho Dabi aha kyerema yɛ papa ware mi yenu aha yɛdi kan ɔne yɛnu wu enum deɛ odi kan ne wu num na akyire deɛ no ɔnso bɛwu mmienu baako bɛɛma baako nti anuanom ni nyinaa yɛ nson nti ɛnɛ dodoɔ sɛ na wa ha yi anuanom ni mu num ma miɛnsa mɛma mmienu ɛna wɔyɛ nim ha mɛboa ti mu a mo wa ha yi dodoɔ sɛ na yɛ ɔbaa baako ase deɛ bɛka wate aseɛ ɛnɛ yɛ wa ha yi ɛyɛ ɔbaa baako ase ɛna baako a ɔno no sɔre na me hu mu tena se na mpɛ sɛ mehwɛ wo nso anim daakye bia mo nsɛte wɔ no nso ntom bi ma me why okay afie kyaa de asɛm ɛnɛnɛ wo ne wo nuanom ɛde mo aba yɛnim ha yɛ papa efiri mu yɛ papa firi mu no yɛ ne yɛ papa nua ɛyɛ baako si ɛne ne bɛyɛ yie no nti ayɛ mu na ɔtwe da no yɛ ne kama yɛ nyinaa yɛ ne kama nti na ɔtwe da ne firi mu no a yɛ bɛkɔ yie mu ɔka kyerɛ sɛ yɛ a yɛ nsa mmara ɛne yɛ kɔɛ nti yɛ kɔɛ ɔka kyerɛ sɛ sesei no ayie no gye sɛ yɛtoto ntotoyɛ na yɛte kɔmatin eti kɔmatin ni mu ɔkae no wɔse watwe yɛ nua bɛma baako abɛka ɔno no ho ɛnkɛyɛ sɛ kɛyɛ mama no yɛgyina na yɛkɛyɛ fa adwene no wayi mu baako akɔ nti yɛ sa no yɛnyɛ yie da nti yɛntimi ante kɔmatin no na ɔno ne wo nua ɔyɛ akɔla baako no ɛte kɔmatin no eti ɛyɛ sa no wobusa yɛ sɛ adaka no yɛbɛfa na sɛ abusua no na ɛbɛfa na yɛsi daabi ɛma no yɛbɛfa adaka no ne yɛfa adaka no sɛ ska yɛde bɛyɛ yie no kasa ha na bie wa no ska yɛde bɛyɛ yie no obɛkyɛ mmienu no ama yɛfa yɛgye fa 70 million yɛgye fa no eti ɛfɛri mu no papa no yɛ sɛ ɛbrɛ ne so na sɛ yɛkɔdi dwa abɛyɛ yie ne ho ntotoyɛ no a ɔbɛfrɛ
nti na ebre ne ya so ne de ye fa ne ko nti de ye fa ne ko ye no na me frɛ me sister keto no say o me yanko bisa papa say da ben ne be kwa akodi dwa no ya kwa ya papa ne say akodi dwa na wi papa ne ye hwan o ye mo papa de yi o ye papa nua mo papa nua nua kuma na nua panyini mo papa wo fa no o se ono a be ma na kodi ni dwa be ma na kodi ni dwa awie edwada na ye ka asem ni mi yitu ma ne ka chem se na ade na asem se wo na ne me nka ne nche na me se da asem na eno na se edwada ye ken nti mi nka ne se ade na wa ye eti yes ana mo ko ye no so akodi ni dwa awie no to asofri ho me ne mi sister ketu yi sa dance bebe mu eti yes ana se ondo akodi dwa awie ne so akodi dwa awie dia ene ye ko ye baby nti ade ya chi fiara no osuma say ye me frɛ ne one ye ne abusuan nsan kodi dwa ne ye se ye de ye nko firi se oso akodi dwa na wie ye nim sika dodo a wodi kodi dwa no enti memene da no adapa no ye kwotena ase ye sie de sie de ye de ye sa tontoma asa agu papa no so na je ye kosie ye sie wie ya ye kora ye no ye ba ye na se eni abusuan nyina ba ye ayie no ade achi kosie da ye sa ba ye na se eni abusuan nyina ba ye ayie no enti edwara no o ye sa no pa no ye nyina ye nhia enti ehia ye na omokotete eka ne niema no ekeka 17 million motete moka nyina wie ye no emfaso e ba akiri eka e ba akiri 17 million 17 million 1700 to aso enti yes an yeso mama no yes yete kanibi mote say okay me kai yete 6 million mote 6 million yete 3 million na ye 55 enti yete 3 million na we enka ye ni abusuan ni nyina na tete okay eti yateti wie ye no na aja o se ya ye bibia wi enti se kana tede a ene ye ntunsa emuso nti yetu apo nti yetu apo ni wie no ho na ya papa ne beka kire se ya papa eye we ya se da papa emu di e we di no ye wa anya we di bia na oba te aware ase na papa de wu ya na oba nti aware na se na mo papa wo fa ne se mo papa ye we yes da we din de ye ntiase na we di papa wo ye we di da ben papa ne se chinchina ye papa aye we na mo ko fa krata ne bae krata na mo ko fa bae ne stamp ntima chiri bibia mo achiri eto mo so mo kenkan ye ne ye bracket wa no ne ye di ajapade ni nyina ma no ne ye se ye ntiase mumu ne kuma ene ye de papa ne japade nyina na japade wo wiase nyina ye de ama mumu nua last born no ono free ma me be yase enum ni die mu ana mienu ni die mu enti ma me betra for the sake of record mpamcho etifo asem we ye nyina na ye kan wo enti muntie voice note na me kan ye no number na me boy ye no wadwenkyere no obetumi de bia fa so nso e de afa ho for the sake of record ma me wo ye fra o say ama de by the sign is ani ama sa hene enti ama enua bema no ena mo papa wo fa se mo papa were a waye no o de na japade nyina ama no to aso eti yes na be ye mi nyina ya hwete ya hwete ye no ne ya adwose ne ba bia wo mo koye weed no ye be wura ma ne ye hunu ba bia wo mo koye weed mo be dane mo ho nsantwerofo ne ye wura ma ne ko hunu ba bia wo mo ye weed mo ko hu mo papa ne koye no wo ho ana be papa be ne koye anye papa ne ye na hwane anye papa ne ye ye nua ne ketewa no ana papa ne ma na adwene ma ne koye ye nipa woni ne ko tintim sa ankrata ni nyina wo mo ho eti akora ne ye ko ho no mo ko he ye ko ba bia wo mo koye ho ye de lawyer office ye court ana se ho ye he ba bia
printing press aha enti yakɔ hɔ no akra nso ka no korɛ sɛ ɛhɔ no mbɛyɛ no nti akra no ka saa no yanti me anka hwi ya nkyerɛ ne biem efi sɛ waka no korɛ na wi enti me anka enti yakye no yɛ ne sɛ saa na te dia yɛ nua no yɛ hwɛ so bitima ba bɛka bibi akyerɛ yɛ wɔ japadeɛ no a papa de ma na sɛ bia sister ebi kura papa japadeɛ na papa de ma me no nko ami ntimi nya dai ɛmfa nti yɛ nyinaa yɛ mfa yɛatena ho saa be 2 years ni akora ne ntimi nka bibi ankyerɛ yɛso yɛ ntimi ntena ɛnkora nketewa no mekora de medi dwa na wɔma yɛaka akyire no soso ɛnu nti ne yɛsɛ yɛde asɛm no ɛba bɛdaa mo de medi dwa menka ho bi kora no a ɛnketewa no so a yɛaka akyire no soso na onua ba no soso ɔkali kokoo no a ɔma no soso sɛ yɛ kora yɛ maame yɛ mu adeɛ no ɛna wo ma yɛ na onua no soso mfie mmienu ni na mo wɔfa no ankasa nso nka hwee mo papa wɔfa no mo nana wɔyɛ na adwen sɛ ɔde ama akwala ma yɛnhwɛ o akwala no no oyi no ka ne ho sɛ ɔne ne mmienu na ate committee no ɛyie taam no ɛyɛ ɔno a adai saa mo papa wɔfa no ɔne saa akwadaa ne ntɛm te sɛ sɛ saa bre ne deɛ yɛ papa no koraa wɔn firim koraa no yɛ ni nyinaa yɛ free yɛ kasa ni amete wɔ koraa mekɔ ne nkyɛn meka mo papa wɔfa no a ogyina mu yɛ ayie no ɔne saa mu nua ka akyire ne ntɛm te sɛ ɔma yɛ wan okay sɛ saa wo nua bɛɛ ma yi a wɔsɛ wo papa yɛ were na mo akɔ akɔhu sɛ printing press no ɔmo kɔbɔɔ nsɛm no wɔte he wɔwɔ kunsu yɛ so hɔ a kunsu yɛ so yɛfrɛ ne sɛ onua no yɛfrɛ ne sɛ ɔde yɛ sahene yaw sahene yawfoɔ nso deɛ nka ne ɛdi anim o yawfoɔ deɛ nka adeɛ sɛ yɛni bereberɛ adeɛ ni yɛdi anim koraa yaw deɛ na woyɛ awura wote he ɛyɛ abie wa no wote kunsu yɛ so wo nua paa ne yɛ asa ahene maame ko papa ko ɔne di wakyi ɛberɛ a wɔnom kɔfaa saa krataa ne baa sɛ wo papa yɛ ɛwere ɛde wo papa gyapadeɛ nyinaa ma no na wowɔ hɔ bi ɛdeɛ nkɔmmɔ na wo nua ne wodii yɛ ansa na saa sɛ ɔne ho ani nkɔmmɔ bia enti sɛ sɛ yɛyi a yɛkasa yi agyapade a ɔno akɔhyɛ ne nsa no odidi ɔma obi na wankasa wonkɔ ne hɔ nso ne mɛka ɔne me yaka sɛsɛ nti ɛyie no ɛntotoyɛ no ɔse ma bɛdi me nua mɔkyi maani n'akyi nti ɔse wankɔgyina no fa wabɛgyina wo nuanom mpanyimfoɔ yi afa yɛnso yɛne ɛyɛ nketewa enti no ɔno yɛ aka no printing press wɔ wo kɔɔ bi wankɔ bi bɛɛma wo kɔɔ bi akora no nkwa ne kɔyɛ no adeɛ mepɛ anuanom no moyɛ mo nhwehwɛ mu akɔ printing press na wokɔɔ bi hɔ no deɛ mekɔɔ bi printing press na no ɛwɔ he saa printing press ɛwɔ kunsu yɛ so a ɛhɔ no wɔkɔyɛɛ no okay nti mokɔɔyɛ nkɔmmɔ bɛɛ na mo ne krakye no ɔwɔ hɔ no kɔdiiɛ krakye no deɛ yɛkɔɛ nkɔmmɔ a yɛne ne diiɛ no ɛsɛ starting no na ɔno no ɔmpɛ sɛ bɛyi atom nti yɛde duabɔ kora hunahuna no nti hɔ no maa na ɛdɛ ɔkaa sɛ nyɛ obi krataa ho na ɔde bɛwu nti wɔn de ɔbɛka no kora wɔ mu nti ɛhɔ no maa no ma yɛdɛ ɔka kyerɛ sɛ ɔno no hɔ no bɛyɛ krataa no mowɔ kɔpe monni kɔpe ɔno nko a na ɛwɔ kɔpe no okay krataa no di asɛm na mo papa ɔfa no ka ɛfiri krataa ni mu kyerɛ mo yɛ papa ɔfa no deɛ ɔno wanka asɛm bi amfirim deɛ krataa deɛ ɔno nso ɔmo kenkan sɛ deɛ wɔ krataa ni mu na mepɛ atie deɛ yɛatwerɛ wɔ mu na meka bi akyerɛ no nti deɛ atwerɛ wɔ mu no ɛno sɛ ɔmo ka sɛ krataa wei bi a yɛnhwɛ mfiri court wanka stamp tumakyiri na mmom ɔmbɛte ano ayɛ dɛ
ame ahwɛ ne yɛtie mu nsɛm ɛna ɔmo ate ano nti ɔmo ate ano no nti mu nsɛ ɔmo ebi ɔmo ka kyerɛ ne sɛ edin hwan na ne din sɛ ɛwɔ soɔ nti ebu sɛ edin na akora ne kaa sɛ yɛ ɔnoa nti akora ne kaa sɛ yɛ ɔnoa no ɛna ɔmo hɛ aseɛ kan krataa no mu nsɛm nti krataa no mu sɛ ɔmo hɛ aseɛ kan no ɛkyerɛ sɛ papa no de ka to motu no wɔ akora ne nsɛm krataa no mu nsɛm kyerɛ sɛ moto no yɛ akora ne dea papa no wɔ dan wɔ ha Kumasi ha ofori kurum Amaraga Johnson hɔ a akora ne sɛ krataa no mu nsɛm kyerɛ sɛ yɛ akora ne dea asase na kuku wɔ so no krataa no mu nsɛm kyerɛ sɛ ɛyɛ akora ne dea nti like sɛ yɛ papa ɛwɔ fa no yɛ wɔhyɛ asɛm no ase no yɛ papa no wɔma busuam de asase yɛwɔ hɔ koraa deɛ yɛ a yɛmfa sɛ papa fa yɛ nana no asase yɛwɔ hɔ deɛ yɛ a yɛyɛ papa no ɔmo ne yɛ papa no deɛ adeɛ wɔ se meyɛ nsi hɔ koraa ma mo nkwadaa no ma mu nsi hɔ na yɛni agyapade bi wɔ hɔ ɔna ne wɔfa ase awuo ɛhɔ nsase no deɛ ɛyɛ abusu asase wafa nti yɛyie krata no mkenka yɛyie kakra baeɛ no asɛm a wɔbɛka kyerɛ sɛ yɛyɛ ne yɛnuam deɛ yɛnkɔpere asase no yɛnkɛka ho asɛm nti yɛnkɔpere asase no yɛne yɛnua no pɛ sɛ ne tena se asomdwom kora na papa no asane akora no kɔyɛ wan yɛfrɛ no baabi akora a wɔma akora ne ma mfie mmienu nie adɛn na moatena hɔ a bɛsi saa berɛ wopɛ sɛ ɔkasa akasa gu biribi no mu yɛnua no ne nti no ho yɛtumi nka asɛm bia nkyɛn nti ne yɛpɛ sɛ nka yɛnua no ansa bɛka nkyerɛ sɛ ebi a sister ayɛ bɔne nti bi a kookoo no agyapadeɛ no a daase memfa no yɛn nyinaa yɛmfa yɛatena sɛ saa yɛnua no wɔmɛka hwee afei ne yɛadwene hu sɛ ɛnkolaa no bi wɔ akyirɛ sɛ wɔm so tumi nya kookoo sika no bi yɛdidi dwa anaa wɔmde bɛdidi ɛno nti ne yɛforo ka yɛde ba ha sɛ yɛde ba bɛdaa mo akwadaa kora yi nsama asɛm na asan bɛyɛ o mo papa ne din de sɛ monka ne yɛmfrɛ no ɔde yɛ sa ahene ɔno nso de yaw ɔde ne to no yɛasa ahene wɔfiri he monka no ntɛm ne yɛmfrɛ no yɛfrɛ mo papa o yɛfrɛ no amena bɛti asɛm no a ɛkɔ so no bi ɔte yɛ ɔso hɔ bi kunsu yɛ ɔso hɔ a yɛ papa wɔfa no anaasɛ yɛ papa no ankasa no yɛ sa ahene yɛ papa no ankasa mu ɔte yɛ ɔso hɔ bi ɛhɔ no wɔwuiɛ ɛhɔ a no wɔwuiɛ asante gye amammerɛ ne amanneɛ di muntie dwumadie wɔ yi a yɛdie yi sɛbesɛbe ɛnam mframa mu na da biara meka sɛ asɛm ba na sama yi din pie mu pɛ ɛsɛ sɛ sama akorɔ no ɔbɛyɛ danseɛ wɔ saa asɛm no mu enti ɛnɛ agya yɛ asa ahene ɔnte ase wawu due ɔma num ɛmɛɛma mmienu maa mmiɛnsa ɛna ɛwɔ yɛnim ha wowu akyi wowɔ nsaman mu nanso woahunu deɛ asi wɔ wakyi nyɛ waa woma ntɛm ɛmu te wote ase a ebia nka masa ɔma wɔ yɛnim ha nti nsɛm wɔ mo de aba bɛda yɛn ɛwɔ tɛkɛ fam ha yi bra na bɛtie bi wa bɛtie bi bra tena se tie bi ɛho hia momfa me nkwa gyengere mmra na papa no mɛtena se ɔnti asɛm no bi apɔmuden mapadeɛ ɛno ara ne hepa plus mixture pavi plus mox hepa plus mixture ɛtutu malaria anase koraa sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture yɛ busua yɛ anoma ma ahoɔden aba busumi pii nie menti aseɛ me dɔ tie hepa plus mixture ɛnyɛ adwuma a ɛbɛyɛ wɔ nipadua no mu no afei koraa na ɛbɛyɛ wɔ nwanwammɔ aduro yɛ ma general well-being abusua pɔmuden ho hia me yie ɛsene biribiara enti me ma no mpa fie ha hwɛ woyɛ hepa plus husband yɛde hɔ a hepa plus husband ɛdeɛ wo nso woyɛ hepa plus wife na aboa no hepa plus mixer magye aduro no adi paa pavi plus mox ɛna hepa plus nyinaa apemfo abaatɔ ɔma ɔmanufoɔ ɛne nkwadaa wɔ ne mfeɛ dumienu nka ho ɛwɔ pharmacies ne hɛba so atufoɔ mfrɛ 0542 778 572 anaa 0549
297-463. Pepper Plus Mixer. Mapobudra Mapa. FDIG Edwin Kratoya. Mira. Yes, my dear. And that dear. Kadia won't be a chemi. Oh, na edi be pa na me sie wo. Wo di bebe sie me da. Oh me. Ademinim. Dia me dia sie wo an say. Makoto Dawood 26 capsules. Ya man no mo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 36 capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema ani mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansanya na wo complain waposo. Usisi ani ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me minute 360 capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 0201681717. FDA age adwadie nkratoyi atum. Obi benya wa na free yade na apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos aye Future Life Smart Food bebo afeidie aye abusuan nchemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic cereal no so boa wani a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba omayimu Crime. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, Waben Sofoline alignment. Ena tema, Ubenya Biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that chehumba. Mami ma sisi me pao. Na me papa nso e. Uso ni ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare me ho kura dwiri yen. Ye de wo mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka ba yen si yie pa. Me kame kire wo. Na ekwan ya Faith Homeopathic Clinic afa aso sa wo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic. Oma ben papa. Abefu fidi e free India. Na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura. Yemfa nsa wo yare fast kra. Oh wada. Na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mekaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wosa ho yare wo ya akuponcha aesthetic ho yare nyina wo ya detox etwi fifri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Ora bra. Okay, out of 4 yada must say yakoya yasamba 102.9 utek Asem Beba Dabi na utie say ya ka say opanyini ya sa hene ne ma ene wo yanim ha no omuni wo munua last born asem no hu se ne etie no keto akora wo mu no papa frim papa dan papa koko papa moto akwada na kobokrata wo printing press dia ba se papa na ye were na opanyini wo na we be ma krata no mo amugide mo ani hwe krata no onfa man enti why na kan mu asem kire mo anuano mo nka ye no ye na na busuafo se mfa so busuafo na tender ofa obi free yours
small boy bi wo yo so on the bay day on the king krata na meba one after the other Mr. Mo tender na damfo no ko fa ne bae no ne be ken kan krata no mu nsem kire enti sese ya no koko no mo nso mo gya ma no no a eti ana no ko no na di musika nyina okay mema mabedwafo nsemisa kwanya na mom prepare enkwada yi nana no mon sorry me pam cho se me kan kwada wo mu mabusua se me mu nyese mo enkwada enti mom pe nkwada yi nana no ye ono mo papa wo fa no mom prepare no emfa ne nto ma me question be fa hen hwan so na apeso de ko eni e ma opanyini sorry na tena se me nyina ho on ne be ma sorry ne ma ne ntena se omon so ne ma kwa me di opese obusa no busa o se ye ba oso enti ye ready ona unu abe ma no wona unu abe ma na sese wode wo aba se wo papa de amma no ebra papa etofo mu no woni wani nkomo bia ansi eya kasa gu ade ni mame acha de mene na ni nkomo bia sa wote yo so hobi acha fa na mete okay woni ni unu abe ma na tifie kromu ana acha obi atindifie woni unu abe ma no ntawanta wo mu ntam acha mpepa hu ye de ntawanta bia ni ntam aw enti papa ni wachi ejapade yi ho awontafo bitimi ko ho ni menua ko din ko munyina na wotweda no kwa ne anya aka o na wotwe sister munya papa ye ne ye beye bro munya bibia do de ye munya amanenka se papa kora ye bibia munya amanenka ne nya ye mo ya no ne nya yiye ti ye ni wie na wotweda no efiri ho no a papa ne twen ne ko nchen no ano no anka se ye hu bi okay na mo papa no mo papa wo fa no ono so oni montam tisen papa bi ne ye fine baby obehun bia ye de ne to me o maame o frɛ me na echa na o ho te sɛ mo ne me ametimi kofi ho ndi ko diagro ho ana masiri bia na mabate no ko me baby senya yie ya ye ne ye fine mo nya sure sɛ mo so papa na japade bi wo baabi na mo so makata so asie enti abrante ndi we ya ba no papa na japade ko are do na akura wa busuafo no o makata so mo mfa mai nti apart from koko edan ene moto no papa no wa sign wa japade foforo wo baabi busua no wa asase wo efrɛ baabi ehye yeso papa na asase wo ne maame a owo no asase ye ne de ne maame na wuo ye wo mu mienu oba ne be ma na me papa na firi nti aka me so wa no sa japade ne ye me papa ene ne nua ba dia me papa ewu ye no o ma kata asase to so ye nka hu bi ti sa japade ni na akodi me so wa ne ene ne ma ho ene ye na ye papa wo fa no mo ofa no papa ofa no mo ntini ba bia da se mo papa da fam no ka kire ne se wo wu a one ne yaka nyamotre se wo wu a so one ne yaka we yi anu ama wo nso so wo nka kire one ofa ne yaka one ne yaka eno no nso na ye na yi wow ho nso kura asem wo ho enti papa no etiase no wan fana no anka amfra busuafo mienu miensa bi anse se otofoma ya fa na japade ne ma ya sa hene e pa cho da bi na busuafo kula ni nua ba na kasa ko de ne yaka oni nua ba yaka oni no fa so yaka efi wa so no mu na ate me nka se papa nua ma no se e bia kuromofo nipa mienu miensa bi na o mahia na papa na de ya hye no mo se me dachi mini ho a ya me ba ya sa hene a wo ye me ka akire na me ne japade nyina ma no e pa cho da bi wanka bibisa na mpa cho me dasi okay oba de chiame de na onso owo na opese ubusa emei ewu achi nsem eye bebre ejapade ehon nsem ede nsem beba okay obo mumienu ndi obi abetime yi ano na mo ne mo papa ntam te say ebra wote ase ebra papa ne te ase na wo ye emre no kra e ba cho ebra na papa ne te ase de ne ye ne ntem e fine na me ameka say mbapa kra otofo mo no me nsi ne nchen da adentia de ne say mbapa na me ne free me ye aduane ma me sim papa ne ma me de obi ka se me bia me ye ba afi edurume bi ne me ye kuku mbapa ba ho ya na osuma mo mbaji kuku ebra no
papa ba ho na oji oba so beji kuko oji kuko no ya wo ko mi hu ya se papa to kuko na wa beji no wato abo manim ama kuko na pa ya gu manim kura hyehye me menti bi antra kuko kura me so refri ho titi nsem papa ya sa de mi sun sa anti ade che ye no efiri ho man ko papa nche bi se free no na me ne papa anye free bi mti man ko papa ho bi okay ma me wonso na no papa ntem to say me otiasie na mi anim ni na me nkasa no ho chese papa ye made bi ma no ye me ya ene me ka kire fi ofuri nyina me ba bontere sa me beto aduane sa oti kunsu ho bia ho ane nyina eti bi jire aduane na sia me to ade be hu se de me ni so wam na ka me pegya me sa bo ni pakoro bi na obi so me se jai na papa da dia nam dia yawo papa ni di mirika ba na watia sia so sa ka kire me se me nya ne pa me iti ade ni hye mi mu kyɛn nti owu ye kwa na ka me se me nkwa yie na se iti mi kwa no obi aka se o abade ye ani ekunu mo fo wo papa no ko to wo mu nya yie no papa no na wo twi dan mi di kwa na ye de ye yie no so hu iti papa ti wi ase no no bia na no ka kire se enya ne ba no ada ya Asem papa okay we die mu nyina mo amo da em ha no ejapade ntimo aba no mu hu ana na papa ye fine pa de bra no yare da ho no bra ben ama me be ka bi na mintie o ama onso de sa hene ama sa hene Nestina okay Nestina na so no papa ntem to say bra oto fom no cause I want ya ni hia pa me ba chona me last days no na me ntem ye free pa na America crab me tuko Kumasi na me ba ne nchen yin be di nkomo bia wo ka bibia de kire me na me ba na masan ko me san bai be Christmas ni mu ho enti me ba ye no e di Christmas ni wie ye no di be 2 days no na me san ko ho enti me ko ni me di nkomo pa ti ade ya chin ye no enwumere na ye adwen se nke be ko ni ye na wotwe da bi ni se ye ko na wotwe da nase nti ye wo ho a na ye be ka kire se ye papa ye mere enti me ni nua ba ko bi e frɛ no ekuefri ya kos ye tru mi ka ko ho no na se papa no wawu mukopie so ote ha o monsemo a mo kan wo tie bi ye kopie so na papa na wu o papa oto form kakra o yare eto form asabe wan to form nani ne ho odene pa nani wan to form na no ho odene ne ho odene na ho ne tene nchen ya se obekọ ajanan obekọ akọjo nso du sa hwan na mumu hwan na ben pa yenu yaketwa okay ma antene baby ansa na krata we bepie no ma antene baby se papa ne de na japade e ma na nkomudie mu bi wanka bibi ankyere mo da titiri wa wo se onu udi nkomo pa no David se da atibia no David akran no won penasem da don kwa ye ma akran ne hwe papa ne to moto so on fa nye adwuma no on fa nhwe no on fa nye okada nhwe no mama kama chire okada no wan fa sika na ma akra no wo so de sika to na akra na fa nti akra nkwa won penasem endi moto na oto en di loto mi papa asem a me firi kuma ko ka kire m to di moto loto no o ka chem say 65 million na ni fie ho ge bi wo ye friend na wo di scan man no 60 million man so on fa ngoto moto mele no papa na no asem a me ko ka kire me no moto no ate se moto na ba ensu wo hu moto no so okoto e wo bo ka wo hu ana onya mfa so wo hu moto no ti me fa no ko police station on ko report ana me se papa jai na ya wo ba no ndu die ye be ka ho asem ana me de so ti me na me ba ye no no system na me san fa renko ana me se da bi wo nyai na moto no nya da na wo de be ma no
ebi so wo no ho mintumi nya saa niema no ne ma moto ni ye de ekodi saa ba ma ne ho enti no de moto no ye adwuma wo de ye adwuma on fa sika ne ma papa no ti na papa ne di hu yaw ti moto ni de wan kasa akora wan fa sika na nsa akora nsem so ongoto na ate no ho so wan fa sika na wo de hwe oba nsem so ongoto no famle no mpenipa no mfanya adwuma na no de ye no papa na ne de moto ne hye ne nsa so mfanya na enti oji free sister na ho ene ono de ye adwuma enti anu bi na no de hwe papa no won fa hwe no na no ye de didi papa no wo tse nkoko ni sika no first no nkoko ni sika no na ba men sika no be sia ba man nsem wo so ya no odi won fa ma no enti o mani pa afro na kokko ji koko ni sika no ni koko ni sika no odididi edan ni sika nyina be sia ba man so won fa ma papa no te se ni efira wo hu hwe okay ubisa na no wo ubisa na wo because when all the two when him say koye case ni ameche na kwa koto moto ohun ye ubusa na say eno ubusa na ho asem me musa na ade ntina wa misa no me musa no eje sa asem se na si no so mi okwa koye case ndi case ni de waje wo se wonko na emom se oni nipa ni kodi nkomo say me papa say o discover ma say tomato no say ni no wa misa say de papa kan ye no kure say nya no kure no me musa no wa misa ni sa ye ni wie ye no enne hono ne beto dwama ni chire mi akofre ga ne be wo kan no kore no se die enti no odi moto ne bre wonu aba ma no die entia eno die se papa ne soma o kota de bre me na wa ba wo de abre me ba mum na nye me mum na de bre me o se die enti no yesa mo bu akonta no die enchire mu no de ba ase ebu akonta no abema no kire se moto no papa ne de ama no anam se da bi papa ne mfa moto ni ma no na sika no kra nyo no de ma ne kokoto ye eni pa so na si na sika ne si ni so a wo de kokoto moto no no mo frɛ ne ba ye na ga nso be kan no kura se ya ampa na sika nkwa na ye 75 million na se sika nkwa mati bi ama papa na bonidua ma na nya ga no ga na kan no kura se papa na bonidua ma edua ni nya no so wa hu e wo bedwasre de no ai se sika no ma amfa ni nyina ama ni to ma nka no kura ndi papa nso bo odua ni nya no ti na nso be kan no kura se papa na diskan ne ma na ye de e kwato ye na moto na ama me di ameka papa ne nsa okay afi ye hwe ni sei se obi ka se hwe anamon hwe papa no kwa anamon ko ne nche na sebe oja ne nan watim oyesei na akwada na etete atantade ne santi na mo ho ahinti ode ajapade ni nyina che ketwa na mo be kan mbesom sei ene de ntisa to bi ba be kan ne sa se na mo be kan ye na nan de wono de se eno no de ka egu ye ni mase wono de gina so bi se ni nyina de papa ni ye nyina no ye na nan ni masem but ye ne ba ye no a ena ye na nan ye sa ne ma no so we nua no ye ba wo nchen ni bibia papa ni sika nyina nam se papa no te ne hundini ni bibia ba ye ne wo mpre wona wo bibia sika ni nyina wona wo die ni bibia so ye me ba kra me koho eni bibia enti aye na tam ne so ye na ema saa ne ma no asia nana no woni bibia last one last one aha nya ho kra na mo last one last question busa last question me dey ya kra so wo nua no a wo men skani bi kra na nka so on so dia didi ya kra de so woni ya na woni bibia ya ma bi na baba na ntimo esa wo kra so ye wo fa no no ni tifiye no a na ni kra fra ye ni won se nka wo so ka so hwe no na what dan ko so mo papa nua no o mo yesei ba ko pe na o baba no me mienu pe aka o baba ko pe o na aka no aka o baba ko pe sa obi se sika na emesi muso nti na mobufu yese mo papa kora mo na nkɔhwe ni bio o da bi nti se nya nutira anu ho hinti na mamo nkɔ ne nkyɛn kora da bi nya nti sa papa ne de wono te ase sika na obi ni ne ba bi ani ni sika nti ya na adwe se na japade bi on so wonfa oni di hu kwapo nso obewu papa no fani sika mo ne ba bia e ka se we no na ni fira ya akora ne ba ne ho papa ne sika de ne ba bia ni bi okay arafo enkomo ayedie enipa miensa eni gina akuo baako eye
ɔpanyini yɛ asa ahene a wafiri mu no ne nua anaa ne wɔfa no a ɔno ne gyina mu yɛ na yie no ɛno yɛ baako mienu ɛyɛ ɔno mu anua yɛ asa ahene ya ɔno nso ɛna akɔ printing press akɔbɔ krataa ba sɛ ne papa yɛ were ɛde maa no ɛna mmiɛnsa ɛyɛ baabi kura na nipa kura wɔyɛ printing press ya yɛkɔbɔ saa krataa ne wɔde hɔ anyanyambia krataa no yɛbɔ before papa ne wuo anaa after papa ne wuo na yɛ hwan ne hwan ɛna ɛbɛbɔ saa krataa no were yɛwɔ kwan a yɛfa so a yɛyɛ were a yɛwɔ askuta me a mete ha yi sɛ mini hɔ a medi gyata ba gyina ma na mu sɛ mewɔ agyapadeɛ ABC sɛneɛ metwerɛ no a meyɛɛ no no wɔnhwɛ sɛ obiara bɛnya ne deɛ wɔ saa kwa anaa so sɛbe nipa a n'ani nyɛ mesrɛ me ka wo ɔpanyini wote ha bi tie nti mesrɛ wo memfa ayadeɛ nsrɛ wo ɛnyɛ wa papa ne wa ha papa ne sama wɔ dam ha o papa ne sama wɔ dam ha yɛafrɛ no mese mfrɛ ma adwuma ne yɛyɛ mfrɛ ma adwuma enti biribiara ni koraa no a nanteɛ koraa deɛ nka ɛden enti saa no yɛyɛ na busua sɛ yɛanyɛ na busua a deɛ bɛyɛ biara wɔwɔ bi a wɔgye ne deɛ wɔ kuro ne mu ne baba yɛyi a wɔte hɔ yi wɔso wɔde ne yɛ fine papa yi nso ne yɛ fine wɔbɛtumi afrɛ wɔ mu bi afrɛ nipa aka ho abie n'ano aka sɛ me yɛ asa ahene a mete ha yi na metie nsɛm a mo kɛn akyina bi sɛ meni ha a mefiri asase yi so na meti nananom ɛwɔ asamaado a mede magyapadeɛ nyinaa manipa so bɛsi waanyɛ saa wo na emu printing press krataa awo why mama me ni me nkomo edi kan nti saa nneɛma gyina pɔe mmiɛnsa wei no yɛ ho adwuma ma me mepa mo kyɛw agya Peter Heba aba beduru enti me ne agya Peter Heba ɛbɔ nkɔmmɔ na menini wie pɛ na afei yakɔ saa mmeayɛ a yɛka ho asɛm mmiɛnsa ne nyinaa yakɔ hɔ na yakɔ akotie sɛneɛ ɔnom nso nsɛm ɛsiteɛ agya Peter Heba meka ho asɛm ɛyɛ asoɛyɛ a sɛ woba Asante mantame mu a ɔwɔ Feyiase Pentecost Junction Lake Road asɛm na meka papa no nasɛm a ɔtaaka ɛwɔ afidie yi so ɛne sɛ fa oyefunu no fa bra bɛgya me na menyɛ mu adwuma adeɛ baako a ɔka mamani gye na ɔdi tete atempɔɔ so ɛne sɛ wɔde ahahan yɛ ne hwehwɛ mu wɔ awɔ ho sɛ woyɛ ɔbaa na sɛ wontumi nwo ɔpa awɔ na wo ba wɔde ahahan ɛna bɛto funuma bia ne so na waka kyerɛ sɛ ɛbɛyɛ yi wobɛtumi awo akwansideɛ ɛho adwuma ne yɛbɛyɛ na mmom sɛ wontumi nwo a ɔbɛka kyerɛ oprɛn sɛ nyankopɔn amoa ama sɛ bɛwo men na ho ha ho na mmom sufrɛ onyankopɔn sɛ ɔmoa wo saa papa no ɛna aba manim ha yi agya Peter kɔ aba yɛgye papa na wompo mu nyankopɔn adaworo ma me nso me ho ɔden ɛna wie yi yɛsan ne wahyia bio very good saa so yɛyɛ yɛbɔkɔɔ deɛ very good ɛnɛ si biribi kyerɛ me ne matiefoɔ agya Peter yo pani kɛseɛ meda wase wobɔ adwuma nyame nhyira wo adwuma da ase na sɛbio ɔnyɛ nkwasafoɔ bi mfie nka deɛ ho ami kɔsɔ ɔmomfa nkwa no nyɛ hwee nyame nhyira wo paa wobɔ adwuma ami nyame nhyira wo so na woboa so ma adanseɛ na ɛkɔ so wɔ agya Peter ma so yɛ hɔ powerful ɛnlora na nansa me sister firi nkranbɛsra me na meduro ba ekosi no kyɛ sɛ yɛduru fia wɔ ibi api hɔ asafo yɛduru fia asɛ yɛabɔ hwɛsere mu na nipa 9 wow
ɛna ɔmo baeɛ before Christmas na me baeɛ to sɛ busumi kura sɛ nyanson yɛ sɛ 40 days mu ni nipa 9 na ɛnula ɔmo aba sɛ ɔmo apa ho wow abetom wow ti na kyɛ sɛ akɔyɛ ne gyesɛm na nurse ni baako bi ɔka ho de yɛ sɛ n'ani agye ma kyɛ sɛ ohun bi da sɛ mfidi akɛseɛ wɔ gyi ɛwɔ agogo manhyia hospital tafo hospital na ne nyinaa ntumi ansɔ ɔbu ne problem a ɔno nurse no watumi abama mede abibiduro aka no ma watumi awɔ ne deɛ wow ɛsɛ nyame wɔhyira me ami ti adanse ne deɛ Krobea ɛkyɛ sɛ kwa na ɛkɔ so ahyeɛ hɔ piao kwa na ɛkɔ so ahyeɛ hɔ nti ɛna ne first time a obi etie me anaasɛ wɔhwɛ Facebook sɛ ɛgya Peter papa ne nyame adom no enubra ne haban a mede ɛboa nyame ma sɛ wɔ awo mu problem enipadua no bibi na ato kyema ɔha obi kɔ so enipadua no mu deɛ ɛyɛ ɛgya Peter me wɔ fɛ yi ase Petigo Johnson onya duro fɛ yi ase wɔ Petigo Johnson no ɛwɔ nifa ɛna Roma asɔre kɛseɛ nso wɔ ni bonkum firi Kumase kwa wo de pragafo no lo ɛwɔ nifa hɔ no side na Pettingos hɔ no so lo so mfa mra ɛgya Peter hɔ asa ana afɛ yi astu ɛwɔ presby asɔre dan si popo no so a ufiri wa ne me fie ani wo mfa mra na nyame akwan ko store ɔmo mo fɛ yi ase eputi ogya esere so adegya etie me de ɔmo nim fɛ yi astu no ɛwɔ fɛ yi ase hɔ ha ti nyame akwan ko store na hwa na akokora mebutu a midi me dwoma powerful yes enti me number no ebia obi tie me no wosi form na wo twam obi da achi no wote sɛ afidie no kasa afa awo ho ne yale ho a me number no 0543 36 99 93 0543 36 99 93 me wo fi yase Petigo Johnson hona lodu apragafo ni nyina obia me ni wo na ye adwuma no ti anopa wia nwumere ebo no nsia kwa wo de ufuru adwuma mu kra pon a wo de frɛ me bra me hwewo ama wo so wo ho ataw je se ka se obi se ma chini abre me pe eba ana wo nyinsan ne ma wa ya obi anyinsan be mpere nwotwe mpere nan mpere nyina asai wo de sone na ekɔ nsuo maame mesrewo eye bibi na asi wo yefunu ni mu yes scientific way no yefuru bibi nsu ohie ene wo yefunu ni akwa ne betoma na ano na ase no na obi frɛ me o se da manyinsan nkron ni na asai na se na se nyame ama madwoa no dodo de a na se o mari nyina na wa wagu no so bi na okete so mesrewo enka achi ene da so ho eja Peter nyame yi wo ama me se me meboa wo na yefunu na wa pa bre eba na wochini asua wo ho ahwe abokompo anase ebu kompo hwe se woni obi na ya ayefro engagement ya wale yei efie num fie nsiani wonu de wawo ensun ni wo edu ni wawo wo de wo nwoyi nkomafo ne nso no na amfofo nyina ebu kompo ahwe wo se wo ba wo da ben mami eni da so ho enka echi bi kura wo ben fie num fie nsian kura nka wo ntia ase nti nyame wo ye bibia oni brem enti ya we brem na nyame ye Agya Peter ama me say me meboa wo na so saka bani bi na da bia bo ade Krobea me ka say to oba wanwo a ya na yam ya chen be ma wanwo cause ebia 40 years 50 oho aden ubetimi adane abutu ahuri no apeten ba nyame to nkwa nam 50 60 70 kwa na ana hu say awo sanfa so na awo so ne oyam sure wutimi sumo bi ba nkwese awieye obo de hwene obo titire ho obo akogina ba bi do hwene ba ko no ba do hwene miensa na wano yese oba ebianka emasa mesrew awo de ye pa to se ye bode wuro fa wo ho a na se batakare mi ehu nkremo papa enti oba wurade yate abra na se da bi ne da so ho enka echi ma se awo no wo so wo hwe bia wonya bi emfiri me ho wo da ba fa yefunu bremi na me fa ba no to ufunu ma no so emi ntie ndin ti asema ya kan kire me okay na enura Benada no enura se Monday no kete se by oba de wo 32 years aduasam yenu wonu de wo
me aban to so me bo me pa ya na ka ya se da bi ma me usu bi ti se da bi ti me tra me table ani ma na me usu mi ti na ohwe me ana me se da bi wo hore me se wo ma me ejiwa ho me na no ya na Krobea ne kana edin say abaya 32 35 30 na obeka je se wanwo ba edin ti se nyame na ne woye ne senkyere ni se ne woye ma kan say wo ma ebia hana die ni bidia na edin te ba sa na kana ye de ba ye kan nyansa kwa so nsa na nipa no wate ase good e de da kana se nyame nsa enti se wo se ope ba pa de a wo de nyame adom bra meboa wo ma wo sa ka bi good enna obi wo so a ono so nyesi ana asai enna fa abrodo so esi awo no kwan nti ama awo ne ma afa yafunu ni nyina mu nti je se ye twitwa ye operation ansana watima wo na wo ba akura no seka kan beberebe kwa wuni ahoden e watimi de atanase ye nyina che ne nya ho kire ni bibi na kwafa ba kani kwase ba sase ye de seka kekan enna awo enna fa abrodo no so ye wo de dabo nkuma na sanifa e wa awodie ni mu this hospital my doctor na catch us say ebia wo de ne da left and right and I da no a ye de do ne kan wa be ya oba me de do be kan by nyame adom say wa mama fa onto do so na manse ne mo anwo a ebia akwa ne so a ye be OCS ansa ne ye yakura no yeah enti misrew se fa board bi ha wa de fa bra good ye be kre ne fro ma ho ato enemu yale pa edokro enipa this time enya sam kotoa this time Krobea omo ba omo ne omo yire na eba me pene sapa because enemu yale no transfer nti wo se wo de wo be ma na akofa na yale aba wo so wane watena bo so mi nsia afe wo se wo de wo yi wani na wo watena bo so mi nsia afe no wo mi se wanya ho totroto wo so nya enemu yale ni so nti ama obo ho a na ne ba no ensan bia begu so be ma no na ensan bia begu o be ma no ho wo de adro kan wo mfa nka no eno abekọ ehwa na aba chese na edokoro pa no nti eno de sa mo sai oba no na etwa wa awo enam yare ni etwa wa awo na oba no hia na na ensuo na bese ko so ena chese ma even be ma kwa so ma oba ma so te ya phone edu bo se bia no ofre da me pedro be ma ye kase say papa edro ma be ma kase de me serew mini bi no kura na ye kro pa ase me ka kire wo wo be ma no wunya 20 years de na tie na wutimi de ye adwuma no ana ntina wunya efia aduasa no mu de eso wote nam yale na akofa aba na etwe nti wudi uba na me de do no ma wa eno an se ma kire de obeye no wo be ma no ahode beba mmarisi ne dada ma ye den I just say aye kase kama se ne wa wo pe no wo bo so wa ye masturbation odhwe ne be wono adhwe ne ho na ne ho asane no enti obetwa se ne be ma no eso wote e spirit bi na abehye wo mu wa anya kura ho nto the whole day obi fra so dem eba mpa ebo aseba na akoye masturbation no e spirit bi na abewurum na yesa enti mesra wo sa tebia ni nyina mu no wo mu bia fato amerika bra afi yase good me boa wo eye fro so menam yale bia tete wo ha wo ma esiwa wo kwan ema wo ma no abewo mo so no yale bia me hankura no ema o mu ndi form eni dem no e wo nkura na wo achi no mesra wo to amerika bra good me no man 0543 36 99 93 0543 36 99 93 yes enna obo so a wonso koko pa ha no dokoro no tete no enti ama otena si adro bani otena si anu acha na to fa no de tisiti no so enti ama woni ahoto koko ya so ma be ma sam kofom kra anano papa bifere mo say papa Jupiter me be ma ne da fom kra na msinti wo yire ne wo manyina atimi endimi mpaja kra ma ne nsole o si da bi say aye da hotim be ma so wu ya ni kwan say be mewu wo ne na kra ba wi ase say mo bobra wo de o kwa o say one day won kwa so one was medical jaw da bi ni kwa se basa yale na akofa aba ama obe ma no kofom ana ayemra wontimi nyina so meti adu no meti aduasa me oba na se me gina so a akokora me gina so mo da 30 minutes na me ye adwuma wa na wo ye waduro ni wa so bi numbi very good 30 minutes 45 minutes to ba no kwati me ga se da bi adwani je jano se na minya no na me fa koma hwan nya me ya ma de no me nom
na dance ya no nkoso ma wo so wo me ne otie no o so ko dia dance enti ni kwa se be ma de wu ya be ma wuja wo fabra meboa wo na obu o so a o so na mo a ne pa bo aworo eso no se ne pa bo aworo ne nice hye no ne mututu no ne ho femfem no chese ami ni kwato dwe ni sisi even enem yale na akora masisi yale timi ba so ma we ohun hwe enye yi wo chika se nyina ya ya na chese anu bo so a sabio wo twam wo ho ana se oben kora untimi na wo so hwene sure ani efe no body odo no ahonam kankan sabio ebi wo so afabra enu kankan ebi wo so afabra halitosis fabra mebo ayefe wo so chire wo chire akwan no bi na efe yase Lake Road ufri atonsu esere so fe yase ehona odi odu ase pragafo no Petigo Johnson wa ulo fi kwa na me number kwa want me am peke amfa odi ase fe yase Petigo Johnson pragafo no fa me eje Peter mi dinas odo to utirim eje Peter odi enu anu eje Peter French for say HP mi di no eje Peter yes je Peter powerful yes papa nyame adom no edro papa no powerful so ebibidrofo ya Krobea mobile radio so yi ye mo obidin wo fra me eja kire edro yi na me so ye ni de hoan me say da bi cause me de ma kire wo no akwankire ne no me wo ho a bi nyame de ma me ho say me ye no yes ana obeye no na kwa fa wa obere ni mame number no bio eja Peter sorry integer number 0543 36 99 93 0543 36 99 93 eja Peter unim obu oso a nenso obey etete ne pa nenso obey nenso obey bon se o masresre nku bi ma akofa sa ha dia ba tuntum woni body nanim na chi ama wontimi enyina wa mu serew bra uteki ya na beji eje Peter so bi egu hu bi ama wontimi mo life bi anyi wo hu de ana yi be ma kora ne beda kete so na odi sakora ko fa to ho a se sakati pa mami to me kabro uteki ya beji edu crowd ye obenya bi na frame me number no me kire ode obeye no me da se na wo ye no so enkwaso nsra enku na be ma wo ye na nso obe ba ye no enkwaso nsra na ase watu wudi abrewa akwasi ko no ogina kwasi abrewa mu na ade abrewa di na ade eye na watu aseda mate edi me srew me da se mo frame ana se obi aha obi aframe yale bi atete uni padua ni bia no ode frame se obu ono waye addicted ensa koke wi jot fabra wow eye fro so ojo so fabra meboa wo ya da se mo ma wo so wato ya da se o nshira won so adofo ni adehye eja Peter ena watene nka no 0543 36 99 93 0543 0543 36 99 93 ofresa ahoma we ya eja Peter no ankasa beje so one wo bekasa na de wonte asie bia no wachirim ede amawo arafodi adehye tew moma menum nsiomra na yehu de ye enso ede ato owura bra da bia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo ane tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obe
bɛtu ne ntɛntɛm firi sɛ ɔwɔ mfidi kama a wɔde yɛ adwuma wɔ Kumase ha wɔ main office na wɔ ahodwo daaban wokɔ sunyane takyiman ne dɔma a ɛhɔ nyinaa wobɛhu wɔn ahodwo daaban ha yɛ mekɔ hɔ sisie wei deɛ ɔpɔnkɔ pɛ ne ntɛm deɛ gye wɔnom numbers ka ho 0244 299520 ɛna 0266 432210 sɛ wakyerɛ me voter drill limited yi me problem na solve ɔdɔ yi no kɔsɛm paa baako ne sɛ nipadua ne kanea ɛne yɛni enti na wɔ sɛ w'ani ko w'ani kɔsua ho no biribi a ɛfa w'ani ho deɛ ɛmfa ni agorɔ nti w'ani so hyehyew w'ani so kekaw ɛwɔwɔw ɛporo nsuo asɛ so ayɛ wisi ɛnɛ wo bie book mu koraa sɛ wokan a wonhu ne yia mesrɛ bra by Grace Eye Clinic ma yɛnhwɛ mfa ma wo abɔfra ne nso de bia wo bo ne sɛ na de sua wɔ fam bia na wo hu blackboard ne so yɛ o ti fa ne bra by Grace ma yɛnhwɛ n'ani mfa ma no ɛni kosua no ɛho asɛm ka no yɛmfa ni agorɔ ti w'ani ho ha obia yɛhwɛ w'anim ɛwɔ by Grace Medical Center ayaresabea hɔ a bibia ni a yɛnkasa 0244 97 68 05 by Grace ɛwɔ Kumase Breman DVL ne nkyɛn pɛɛ ɔsɛ kwadwo area hɔ a ɛma renfi o nipadua ne kanea ɛne yɛni OTEG 102.9 FM Asem Beba Dabi. Okay, out of 4 yɛkɔɔyɛ a yaba aha yɛ 102.9 aha ɛyɛ OTEG Asem Beba Dabi dwumadie no ɛna wasogu so a ɛna wia yi utie ɛna ɔsan so ɛhwɛ na ɛna dai awodadie mu nkyia nkɔma wo yɛfrɛ wo Dorcas Safo dodoɔ na nim sɛ yɛfrɛ wo Abna Yons na Mamponten ɛna owo fire officer bafo yɛ ɔwɔ Mamponten fire station sɛdɛ udi wa wodai ɔsrɛ Nyankopɔn ne nhyira na ho bambo ne nyinkyerɛ ɛne ne yekuduru honhom no sɛ nkan Abna Yons. God bless you very much. Happy birthday to you. Afei, happy birthday to my wife. Yefrɛ Vida Ejei Pepra. Wokyra de ewo Yabe Methodist Primary School. Nefriwa wukunu ho Mr. Asare ene wo ma ono mo kyerɛ sɛ ene dai Vida udi wa wodai wukunu ne wo ma nyinaa sɛ ɔsrɛ Nyankopɔn ne nhyira na ho bambo ene ne nyinkyerɛ sɛ enkan. Happy birthday to you. Afei enkwama udi the Prince Efa Japan KUSC SHS ena akusua wade akwadai o maame no papa misa Mrs. Japan aka boys maame ono mo se Prince ene ye wa wodai osre Nyankopɔn ni nhyira ne na ho bambo se ntɔso omie wadwenem na da ne da onwomasua ne nso atumi atumpɔn. Happy birthday to you little one. God bless you very much. Udi di Lydia Frimpong Lydia Santase ena owo ene day Lydia Frimpong wenya afeko edi aka onfie ho na wa wunua very free ya wo Kumase South Government Hospital Males Surgical Ward ose ene Vera se Lydia udi wa wodai osre Nyankopɔn ni nhyira na ho bambo ene ne nkwa husan se entoso. Happy birthday to you Lydia Frimpong of Santase. God bless you. And Sister Spices anunsie de Sister Spices and one say boys girls men any women and one will be ade ye de duane say wo your ba na waduane beye da eya use Sister Spices wo ye bema na wo bo bema nkwan bema bomu ne betumi aye kama eya for Sister Spices the entire way may come for Sister Spices the amount say we a 100% natural and can win yeah a 100% and this what the year would be ania onua okura wo say nya hoden e bedi pedua ni mu wate one more e this Sisters Mackerel
eba ye no omo track record oma na de sisters spices yi enso aba enti se wo kodwa so na wo pe spices a edin ba ko pe ne se ba utrim eno ne sisters spices asa muntie ye wo good flavor ye wo fish flavor ye wo chicken flavor ye wo stew flavor and ye wo beef flavor o pe bi atu aton a obekuma se adum pampa so ho PZ Roman Hill so amene bantima dwum ubenya bi to bi koton kire se no ana sesi a obi eto o konkran CMB ni okanhia e ho nso bi wo ho 0243 53 5025 eye number ena 0279 140 940 enso san ye number fremu bia na ne sister spices for enkasa awia fit homeopathic clinic ya wa ahenema kokoben anuanom ne adofo oduru ahenema kokoben Jomas company no ye ben no 18 mu junction ne so a ena fit homeopathic clinic ye di adwuma na muntie awia se wutie me na wote yawo ewo nipadua ni mu a ye nam physiotherapy acupuncture ene massage kwa so bra ye nchen ye nyi saa yawo ni nyina mfi nipadua ni mu mawo na nyu ahoto wate ye detoxification ye betwi fi bro ya hawo nipadua na frim amwade ho stroke aka wato form wuntrimu twetwew wa ye mre wo mpam saa bre ya ye ka se woje wo ho anye esikire yade hawo ani hu hawo wanya enemu yade ana esikire yade bi hepatitis bi ulcer bi onuament na simu brafet homeopathic clinic na prophetess Dr. Mrs. Elizabeth Faith onena dokotafo nimdifo emfidia wonmo akrafri India abagana ha eni nron ketenketia omode ye adwuma no omo fa binka na ho beto ate won number nie unti bibia se afre 0244 58 3859 ena 0275 96 9414 ofra yeneo ebekasa ene hepa plus pavi plus mosono anuanom ne adofo eyenura sese dia obagana ha eno anu obi eto oba ba ma wutie mie ma wapomuden hu hia wo na wo dwene wapomuden ho de a eye aduro krope ena fa dwene ho aduro a wonom a se yade atinipadua ni mu a entumi ntena aduro a wonom a epam yade ni wie sambo nipadua na ho den ho ban se be ya yade foforo nsa be wuram se aduro hu asem ne me ka kire wi na se aduro yi ye woni nsuo ene yesa wo ne topaye aduro ni din de hepa plus baako pavi mienu plasmos miensa eyenuro miensa ne aka bom tobom numbom na enye wo ho nsenkyerene wa wuni atenka wa yese tabo yeso mu a electricity ntumi nkikiu se ne oda ho ani enye emema mpesa emema nso ma ne mpesa ezese unya sensitive area odie enka ye kura no eya busa bema ne se ehefa na medemensa fama wo a ebikikiu wati ase bema wuni saade ni bia koto hepa plus pavi plus mo se ya oba ne nso busa no ehefa na metache a ebikikiu oba wunsu ni bia tabo classification wo dem bi koto hepa plus pavi plus mo no no atenka na ate ayira no emfiri ho kwabra ni wuhia wo da hot se tabo owia no asabusa mpacha wawie enye kotoduro ni bi waye kese abroso nipadua mu yaw be ma wonso waye mre infections bi na atiti wei esikire yade nie moja abroso nie wanhwe ya stroke yade na ebeto so wunya hepa plus pavi plus mosa wabo ho ban yade ni ntumi emema ndie mitumufo sese munum wia ana mo memene wia ya mo mpe kodunum bi na mo mfa nto akire ema no atadwe yemfa fowa anso ni din so keke o enti wonso no num wie ana wo memene wie a eya we atadwe atu akire na hwade wo de bibi ne na wonte ase wo perfeda to the make ya Fred Dr. Eben na nkasa the number 0542 778572 and 0591367898 Hepa plus Pavi Plasmos
aduru na aduru afiecha wo se o papa te ase no mo nana no a wo ye mo papa yi no ne ne yaka no ne yaka mo nana ne ye frɛ ne sɛn mo papa wo fa ne ye frɛ ne sɛn ye frɛ ne sɔfo apia wo ye sɔfo ta no mo de frɛ ne kromo na emu mo nye sɔfo apia mo papa bo ni dua ye mu yetinko wa ha papa ni bo ni dua enu otumi gina mu ye na ye dua ne ye dane ya na ya anane pacho dua ne ye dane hwan ne kodane omo ene ku dane oni enu ya ketwa no ene kodane ansa no wo gye gina mu aye yie no hwan sika ne ye de kodane papa no etiase no odi sika ma obi to ho na obi so beba no bosia nti se sika no eno mo so mo kwaje eno mo kodane dua no nti ye de papa na sika ne kodane dua hwan ne bo dua no papa ne bo dua no edua na ne so far apia ana ne kire se wayi ye di na wadwede ne wiye no ana enwumire no wo mo kan sika no indi satam a ye ade kyen ye ba se ye ba dwendwena yie ne ho no wo mo so mo de na wadwe sika no na wadwede sika no akoda ne dua no so far apia ne ye san hen no wo mo de sika na akoda ne dua no edua na nya wo mo akoda ne dua no woni akora ne mi no ne papa na odi adanse ye no still answer na ne nesa na ne me se papa no wote ha wo fa na hwe wa ye papa kora wa hwe ye da na papa na wukura wo sen ka ye nka bomu papa na japade be na woni nkomo be na woni odi ye enti wo ye sa ne ma so fo apia ye mo papa wo fa na mo papa wo fa ase me papa wo fa ase ya papa wo fa ase ene so fo apia nya sa ya bio sa no wo fa ase na mo papa chen no okay enti na watwe de sika no omo de koda na edua no ena dua na se nya wo ma san mo ma koda ne esan wo konsan so na ne okay jataba tenase na momome na me hu sofo apia no ma frɛ sofo apia me se mo mpene mame die enti no oni ahoma ne so ya sa ahene mwanya hwɛ enkomo we ya ye die ho sofo apia oni papa na ba ya sa ahene no munhwe yi kyerɛ sɛ asɛm wo ya ye ka ne sei no ehu papa ahɛ sɛ bola so gya sɛ mo anhwe yi a wa frɛ sɔfo apia jataba na ma frɛ no ada no ni ahoma ne so sesei mame wase sa asɛm wo de won ka ho hwi bi woni akasa bi on ka ho hwi bi woni na kasa me na kasa woni na kasa ɛne mu mientie de ɔka ayɛ nɛ asɛm sɛ sisi atia ne sɛ ɔmo papa no me amugura na ɔne me yaka ɔburu mi nua saa ti ne nyame kura aga no wi ti me ko da nua ne saa enti papa ne horo ne baba ma no saa ba ma no ti papa ne yare ti baba ma no na wɔte ɔba wɔkɔ no ɔba wɔ hwɛ no so di wi a we akwa na eye ti mi de mi ni mo papa ne me yaka do ne me kasa ti papa ne wi ya no na mo adunyama na eye program bi wɔ sorry nti ana wo ya wa no kwa ya wa na nyero mfrem na mka se me de me ma e bi se papa ne me ya ka wa buru me nua tim mafunu na evalia bi me go nti me ba ye ndo mo ko bia wo ma bi yu asai na bushafo no nyina akokko tia no be pa che okra na me se me be na ma se ba ko no kunzu eno ba frem se wo se mara bi minya bibia na me hwe se enti ye de kodane nua na abude no aburu wo nyina nua ankura je kodane nua ni nyina sana ye bitima be ye ye no enti ye be ye ti kometi no de ka se o mo ko face ka akramra sika no o mo di sika ne ba no on face tamti ade be chiame ye no om di ayi ko sika no am se 14 million se ba e ana m ko on ka se no esim face ka mama afa ama enti me ba na ka munyi musika na de ye be ye no ana ma ma ji sika no so ye ni bi ye no papa no so ye ni bi wa ye ni bi o mi wa kan kire me enti ye ni bi esi ape ana papa ko to moto ti moto no ana e ka buza de papa ya pare ana wase ni na wase
and the office back or ba when is out by Papa Bana work on woman of Koto Moto no Quachapa. Tomo by end of our super pan minu Omkoto Mekam. This one Mikasa. I know I see Papa and the castle on Papa one foul known by when the Bab Sabama Junior a paper motor and crata. And yes, you were here. Sad my got there now. You were. I invite him for bear by the jamming for me, no. You will be a very back or no me, no. And I'm moving on or cover. I've got a haircut, I say. I'm planning dinner, but yeah, a motor no, the best. Yes, well, so the very idea, I say, a million away in Nico. Yawana, maybe I come back. What they cut everybody. You go here, cut anymore. Papa see, what Naja Paddy, I check. The Bano, Bema, and you see the Indian was in the asset. Papa no, and now, why no end up by Japan, and the Indian was in the engine come was. I want to, and sometimes come see my temper, Tanya, what did you attempt Tanya? My bass make me or make me feel my baby, Bokum say. Papa, many, I mean, enemy yaka, a year back was in yet, and I'm on 2 3 comes to me yet. And they read that on the day before when I said, Papa, no go away, Kata was near Mamma and the only was in Biaka. And I, sorry. It's one more cast, and I something, yes, maybe and Yako and Kata. Maybe cut a minimum way. Maybe a minimum way. But we only match to groom. One grand with Mom Jimmy, Mom Casa Mom Jimmy, Miss Nam and Papa Japadia, Miss Minka, Papa Japadia, what time is it? The Japadia make come home. You will see on fear of a minimum, baby and the cook on the minimum. And you can't here. Okay, but on I have to penny. I feel me, I have to pay with you. Okay. How may I anyway, and Mokwatana say, Mubukan. Or the crat heavy by a mountain who's a cratano. I'm the cat by. Not in some bed a walk crater any. I saw a cat anyone say, Papa no. The Japadia, a year. Now there was a Papa man, the Papa that be what the man who must be a dance. One to crater animal said, I see her. And I see. Me also need to know who must say, be a dance. I do see. And the cook was what cook be or Yambake. Cook or Yambake. What the mark around. And the benefit only by Benny Babena doing the Fire. So Papa who are going to cut out them now. Many Kumaba who let cut down by. Many Kuma let cut out Benjamin, Miss Cotton, was in Papa by the man. Papa, Sana, oh. And son, okay. But Jimmy cut a man, you cut down, and Mamma Bamsa. And grand enemy cannot know more change. If you say a year by a assassin bang, I'm going now, my dominant Casa. Woman Casa. Woman, I'm will be a baby. Papa, no one, Mamma, Kuma, Conson, Baco Pay. And the idea Japadi, Nina, the idea says to so on fire. Yeah, meet him, you want me to said. Papa no, and I didn't make me know. Who did he? Said Wuniano, and yes, I cried at the man by. Maybe a command, Cata, and Scosi, what they were in my Cata and Quayano. One, what they buy is a mini command, while they are made himself upon Nina Cata. What they mean was him. Who do you command your friend say? A very Atakushi, or no, Kunsubi, Kusu also. Okay. Openi ya pese ya ne wone omano Asia. The manager men so me ga do ampa so no money asem bia am do mo ko mbe do ampa mo ko papa ba ta se me fa asem mo ba me na me asem mo bia to me no mo nya asem bia so say me wo mu me am so me mu me ya peni ba mu ya mu yo say me ya papa ja ba me ka ho e mama so me papa ja ba dini. Okay, enti software pia so for what's a more okay, you know, or what I say, ya sa him, O Tibio, O Tibi, the away free mudo, O Tibi, they say, ye, O Tibi, O Tibi. Was somehow, I will bush ya kiss him, or some in control.
otie bi andi amenka mintiminka hwe unse mete radio so minka saa na tie dia abrantie no a ono na hey omunua kuma no omu last ball eno no no si se ni papa ye krata de na japade nyina ma no ono nso wa frɛ no na wo frɛ no a ɛdi asɛm ɛna ono nso ne wo kaaye ono nso die ni ana ono ne die ne sahene no we ni ye die president press no enti ono nso ne wo kasai ono ne me kasai ɛfa ahwere ne ho dokre sɛ japade no papa no de ama no so de ma okay mame mo opanyiri ya sahene a wanya ba bi kotie wo ba ya sahene nso on de wote ase ono na sisi wone wo manka ye no enso anya hwe ade we nipa nhye ne nso nipa enyini a epoba nipa mu muntie ni yi nipa enyini a epoba nipa mu epoba nipa mu no yaw ebufuo ene wo hye na be hye nipa mu enti sa wo maame a na wo papa enyini no wo ye obibi na wo a wo nyini ye no wo hunu ne se maame bumfu aden kire se aden ti na se so ye mi se ya pressure no de ye ense se obufu o papa abetu koko ewo wanim ne bia pete go ho enu nti no papa yaka tobo me kan asem na dia kyerɛ o tie ha man hwe ya nsɛm a o kan nyina me ka kyerɛ mo afidie we so enti krache no enso kyerɛkyerɛ na fam de na nsa na no mo adama moma menkɔ ahoma ne so na meni dwumadie bi sisi ya ya secretary ne boko so ewo printing press bi owura ma hey ejoso me pa chao ya frame na Krobea Asante na we pacho me di ima akwasi ima Dabi ima Emmanuel me pacho ima wadaro ma we ya printing press we hen kunsu yoso asem bia ba yanim ya asem no ensama asem wom ya emu owerem ni nyina ne se papa bi otikunsu yoso se bia ansa no obewuo no na owani problem na ni fry Miss Rebecca ye frɛ papa no opanyini ya asa ahene ye se papa ne ba wo ho ebebo krata bi a eye were krata ewo wo printing press ho eye no kresa so papa bi ama no wasa papa ni frani bi ama wo ho mebo krata Dabi wode che na japade a wode na japade nyina che ne babe ma baako o meye sa so Dabi na obi nso aba wo ho aba bebo krata eye were krata ewo wo printing press ho bajo bon se ya hano yenye real okay aya put yeah aya just pray yeah enti hano bi de kata bi ba e said the obi letter about the type one so na enti said na etie why na the letter ba ho ma o print o type ma no main kind of say the baba ko popping and you ban me the type one na edia na na wom dia na type ye popping the buy no yes na I say I mean I say real na so okay but once you have na real to me money I say I had a port na yes anyman so okay and now my boss I in the man okay what had a road yeah okay where the abua mi o say papi unim ne papa unim say ne papa na wu okay krata ya papi de bre wo ma wo boy ye wo ha wo kire mu kire ne say had a printing press enti enya we chese court no ya de pa say we status ade ne categorically e de kire no na ye say ne papa wu achi e na wo boss akrata ne ma na say papa ne ti ase no onwu ye na abo krata no
I think no. Actually, time part about it no. Na papa na wu na papa ma wo boss akrata no. Yeah, I think say before. Okay. Like after the war. Okay. Na wadamo misre busayima papa na ne ba ma wo boy ana obi ne ba be boy de koma papa. Ono. Oh, okay. Ono nkwa ne bai. Okay. Okay. Ima printing press we will take FM Asem Beba Dabi da se wate. Yeah. Boy na Asem bia here bio. Asem bia here bio. You want to say ntie on there. Ni here. Here. Ntie the ono so kan here because very different. Etie for some member. Okay. Any amumi enkotie paapin. Paapin ne nso nkomo a oni jataba. Enso ebo ya no mumientie ehon komo ni die papa no dey two side what does it me mama ni no obaba ko na mbe ma no omo so side ti papa no ya papa na mo na do e na no do na kaka ti no ni ama wa bo no papa ni gaza o papa ni gaza okay because me papa no ya grana ni ko mama na He started playing the catcher and said, also, Joe, I said, I did check with you. I didn't check with you. The look at the meeting is I am saying. That's it. The Chikum woman, I may have been a million ma. What a papa and casa. Baku cried a service, and you quite a while, she in as a crata. What a papa and casa, and me, I may have been a marketrona. So be little good papa and massive. Papa now, the baby, and then Papa began a night. Said you big papa and massive. Then the man will watch it. Now, to go baby. Because my family is a command. What an area of more, but you already are coming to say, Omokaba Konomaku visa. To me, I'm the mother echo. Papa will see upon why if you are. If you are combat, I have very free papa. I didn't say a mammy. Me mean to me free and what you are doing through home. I did get for the Yamedia. And I'm a quack. I have a panadia. I don't know my yard in Chipana or Ben or Yard, maybe walking on my yard in Jamana. It didn't mean a lot of sudden say, I'm the Macro is a magic about it. Maybe Oh, Papa, you're real. Well, you're real, say a Japadian or the amount. Okay, oh, Papa, you know, sign ye. And I say, one on a tray. I want to tell you, I'm going to go it's an employee in the back home, and quite a type way. Sabi, what is Sabi War Crown? Sabi, it's a little between Amoko Day. I can say, oh, the party we are so much away, and they are putting everyone. And I was away. Oh, yeah, when they dancing you. That's in the Papa. Oh, Papa, now, quite or man, quite real. Okay, real no, oh, copy. Oh, real no copy. Oh, Papa. Papa, you Papa, see, Papa. Papa, and my mom, Papa, and man for I don't know. And I remember call, let me do. Oh, yeah, now you need your sign, but me, William sign. Me, there may be sound, say, so Papa, a man in the acquire the braille. Good, Mate, that's it. Name me besides say what call baby a printing press or more. A pack of ball, letter, a real, ever honomo, a brap of perfume. A brap of perfume. A fan of Japadia. Walk of back of ball. Oh, penny and a frenzy. Me besides, say, okay. Mean to me, Uncle Casasa. It's no mission on a moment and paying for now. The Michigan, editing our corner to the Modico. It don't never been from the force of the other day. Now, you want a box, brown up a perfume with a real no, as I hear with you. Eventually, send you quite fast here. Let's go. And I'm not going to where my meanwhile, the end of the
yankane sa ya sa ahene ansa no obi bebie na no aka se beja pade we mini ho afa no ye ne wo danseni ana dansefo enye nipa ba akopɛ kura ebia nipa mienu ana miensa anim ema okawie a wo nipa kro no woye mu ade tunsa ema wode ye di adanse ye ne gibi ansa na adimu entinya de wo kan ose wo no wonsi printing press ho nipa wo no so ne boy ye kire se wo na wode ba ye be ka kire ne se omo eye jataba me da ase mabedwafo wa ha mu amutie nso mutie ensam ha pape o papa nso atie wasem a wo kan bi bonipa eye wo papa nua ono na o papa ma ne koye ewere ya untumi modin untumi modin sa no nipa ye untumi modin. How come? How possible? How? Where you about printing press? You may so see me true chira say eh krache ye de ye tapping ye mo ye nya were e wa ha enti chese court was so de tapo. Okay. Adafo mama menton sa si oye investor wani je ho se ope asasi ya Kumasen kran kwantim poi so Tech Junction isu ska asasi okrum ate Tech Junction asase no eben kan USC hospital commercial bank ne banks ahudo nie school na ankasa kese nie wudi free traffic light ho eba Tech Junction asase da why na etie mesabri na ope asase ona meton na media mawo jesa number we na phrase say ya ubetumi dia si offices akese ama amanfo abe hanye ska ubetumi dia ye hostel kire se ba bi e dane de ye ubetumi so dia ye stores ewi kura wo hoda but ubetumi dia ye modern wan amanfo be je ubenya ska what you say enti jesa number we na phrase say ya 0241 198922 0241 198922 and 0548 181000 nsano amani fufu nti manu apai amani fufu mi buadai twe mani di awie ma men kan kire so wo pe ba bi nso age wa home a onua Sweet P Executive Hotel and American for the amount aha no aduane bi a wo pa die bia no ebi wa ha restaurant wa esan ye open to the general public ubetumi atu ka na ubetumi aba ha na nso aba abedidi muntie Sweet P Executive Hotel so obeda ha edura no pa ye be serve you free delicious English breakfast what you say you provide free Wi-Fi at the mount your power supply 24/7 you doom light ya na light or wa is so your modern jacuzzi stand shower your desk mini bar seat e wo homa air condition room water heater room 43 inches flat screen boy ebom ya one odofu bi na ba yo onko ana ba yo obeda na wahwe na wani age your gym wa ha e na wo pe conference hall yeah, a fully equipped with modern facilities Sweet P Executive Hotel ebi wa ha beje na faye u program bi a person de ye wate o koye wedding woni wa dofo ne money following for ni nyina mu nyina meje a ye wo 30 luxurious rooms what you say yeah modern security keyless doors e be locks no e keyless yemfa safo say ne bie o de kire so apepe na ona okono enti we are very secured bedaha na be enjoy home away from home what you say Sweet P Executive Hotel ya wakenten krono mangwase few meters away from KUST udu police station tech police station traffic light ni okwa wanim kakra bia no abranche kenten krono mangwase Sweet P Executive Hotel ekwa ne ho ubehu ye number ni efra yen 0244 35 84 78 0244 35 84
2678 your number no offer ye near ya no be kasa na ima I want to say me do be ko sweet pea wate me shada ko pet time over there video e ba say ya mensre wa kura o sre say ya wa ha me wo sre amane lie say man ntiase ana say de Ewra magaza mesro woni nkowai me say wo sre me say me kebi ama mesro woni nko woni na nko obega say me mpai bo ndi ene ne nkowai kana amanfo nyina ante o se wate mi godi wani mama godi wani dia na woye mi waja sabo ediefo ma wono okro ya se basere afi maka bia ma me se won kama ne nya bajasere de no obi ade enzubuyi waka ese me kwa kope time heba mixture no na mabu bobi me nwen kobone mesre mo pebone dwene dodo me komani treat ewo ho special treat awiai monso mu brenie monso mo ye wate Edikai meda wasi bebre se wa mama ya kwanya ne se mene matiefo ye ntwetwe apomode ho enkomo meda fo pa otie mesabre mema wa ha na mama wa kwa babio aba otek 102.9 FM eso midi ene nana akosua yeboa sabre amagimedwe na yapomode ho enkomo twetwe ebre ena adru so enu ntimase obibia se wo beka me ho ne atwetwe apomode ho enkomo esanse ya de wo hoi ya ama mene wansere na efri yade sanso no bibenya wa ye kan ye yesi efri yade enu ntina time about center ya hwe ye de wo ba de nu mina ene na haha mankwa ne kekesi ani ne de ye drama o set to bi nanonum embo ne nsiesi onipadua fama onom ye de time herbal mixture do e de abro ye time o time ye TIMG time herbal mixture no wagim so se afi malaria fever bia adani ziba e wo mu no betu akọ esanse ye malaria duro tatashe eye duro mu aduro ye bibiduro kan eye kwa ye meduro preko pekere se wonya bi na ono no ma e fanti ni mrere ni padua ni ma ebiebie nti ni mankomo anya anwode e ma moje timi di afusa ni ye woni padua ni enu nti se ya dia ya to ne dinsa malaria na eja insunsu anso pi woni padua ni etiti woni padua ha woni padua ama woni padua no ebre ama nkwamo no ebre ama wopomudin nyina ayemre ama woposo je ho ba bia enje no time herbal mixture duro e wo ho ma se wonya bi na ono no ma ensunsu anso bi te se enumto wonum to na wontimi enidie wonum ayo se nyonwono aduane to wonum a enye wode ketrema ne so aye bisi womini munyina aye bisi womini mu aye kro wo ketrema so aye kro wonum yo nyonwono aduane no wodi ani ene ne ekro yasimia wani di atrema mienu miensa bia wobetimi age ne guna amene no afei na eja wabofno wobunyina afno kosisa age sa ofini nyina tugu eba ne sa no aye mremre yafun yede na ede ne ho abehe ya mu chese aduane a wontimi endi anase aduane a eni ni paduanim eni yafun ni mu ntino eba ne sa na yefunu no eyesa na ekuro abetom enkwama woni padua ni mu hie aduane na aduane ni mu dia ema ni padua no ebre ema nkwama no ebre eyesa wo yefunu no eya na emu kekaw na emu huruso eya na emu dwa na emu tutu afei na wo muni fa ha na wo muni fa ha wo de meyem na wontimi ni di woni beba wo so ya de kese ni abo ama eka kese na afei na wo bo sika ketua bi fa boru drugstore herbal shop any pharmaceutical shop bia ebe o bedo for pa emu se drobia se wontimi ni nko ade na opese wutimi edidi fine echen kanini mpo wutipese wudidi ema ho to ema ho sisi ho so a eye time herbal mixture drum eye TIMG eno ena meka fo ede ama etidi ya de malaria abesua wo so na etiti woni padua eja wutipaye wuti eja wo say ga wutinu emu ya wo ya wutinu emu hyehyew wutinu emu tu ama okomu nyina ye dududu wani so nyina ebrewu wani prunso wani aye say ti yade ene malaria yade enti ama honi amasi one time yade enti ade no honi asiwa ba konso se emiensa wani so na biri wo hye da mu apia osi wiase twa ne ho eno no gese sa so mu ne de wakoto mpam time about mixture dro e wo ho ma se wonya bi na ono no ma eni so bi de ne de ya ebetu ayira fini paduanim e de ama wo ho besisi wo so betimi akwa ba gina yi atena se de a eye TIMG time herbal mixture dro ena make of e de ama me do beto aso no na naje bre na nase
frɛ me was menya brɛ no watwetwe yade no ho nkɔmmɔ ne apanipo masi brɛ de ama wo ɛno nti ɛne deɛ mu wo dial a number no ɛyɛ 0244 417 669 0244 417 669 medɔfo pa wotie me sabre TIMG time about Mr. Dro ɛyɛ bibre madro kan ɛyɛ bibidro kroje a wo bia timi no mu bie abusua ye nyina ye dia ɛyɛ dodo biribi ɛyɛ amansan kyɛfa ye kotwa amansan wɔda amansan kɔ mu wo pɛ malaria dro tatahwe a nanim na che bi ne ho bie ma ɛno ane time about Mr. Dro ɛno tie se ɛyɛ kokomuti a yen sign ne ho ɛmmɔpɔ sa wona tie se uso wo je ho ba bia ɛnje awona chi na ho hye de ne ho abehenya mu awode wo na ho ayɛ hye ye dum fa na awohoro do ye se fa na ho na epue wo je ho ba bia ɛnje ba ne sa ye kɔ a wontimi ɛnkɔ bi ye ban so a wontimi ɛmba bi malaria yade yade bɔne ɛbɛsue nipadua so a ɛha na ɛtete nipadua ɛsɛn nipadua ɛma wontimi nya asetena mu ani gye kora no wonsa ɛntimi ɛnka bi ɛno nti na daa yɛsrɛ ne ɛbɔ adron ho dawuro de ma wo sɛ pɛnɛkyerɛ kwan na no mu bi ɛmboa no ɔpɔmuden no ɛntimi nya ne ho ntoma pa ɛmfɛmfra ɛsiane sɛ time ɛbɔ Mr. Dro ɛyɛ malaria duro tatahwe a wonya bi na ɔno no ma wonsa bom kora na ɛmma yie me nuaba wobu wonsa ɛnidane ɛwɔ so me mame a wotie me saa brɛ ubu wonsa enidane ewo so waya sesa bi na ehonom ehwew wobu onma wobu ne nsakura na emeye woba so de abosumi mu no yese acha nanum na umoje fie woni paduani mu no epia ba bonte na ode ne de na ba ko bi na ba na ekọ na de chansa ba na mienu na miensa bi no metofo pa eyade na beso ni paduani so enfant na honom enfa nyankomodie wodi wani beye ne hwe hide wonsa hye odem ni fam e de adi nkomo se wani betie no na akofa sunsuanso kese a nanu so anase nanu sie no ayeden ede ama o enu nti prepre ya wo hu yede no mabo yede so no media no adura kan ho mesi eye TIMG time herbal Mr. Edro enu kwani edura ebebo wasiesie ni padua no ede ama o ebetu yade ahodo ase pie free ni padua nim ede ama o ebebo ni padua no ama ni padua na nyini from adwumaden brefo na agya ni padua na hotutuo wo sisi wo chepe waposo wo joint wo dompemu eya na ni nyina eya wo ya wo je ho ba bia enje se awia kataben ya nam sui ye tetoni esori ye kokrusuan ye masosoye ye ba wie no na ye honam nyina ye ya ye ni padua no na emu hyehye ye na ase na ye titiriti ye nsa no na aye titiriti eba ne se wo moa emoa wo nante wo tene wo na emu entene wo dampo kura enna enu ntina me kan fo TIMG ade ama o se time about Mr. Dro nya bi na ono no ma ebebo wasiesie oni padua no ade ama o ensunso aso bone ben na etiri di ye de malaria kofa bro waye bohogun pam timi nsori nko baabi wani so nyina abri waye say ha me no for party TIMG time about Mr. Dro ye de bro eye bibi dro kroje wonya bi na ono no ma ebebo wasiesie oni padua no wo de boru drugstore herbal shop any pharmaceutical shop bia eben wo na to bi nanonom wo penidoso poetu nso de a enye na awo ashtown wa ni de mu ubebo radani herbal baseline pharmacy Kolinak herbal misty herbal ena apidank wo benya bi ewo ho Freddy Men's herbal ye KO have made pharmacy any K poly for enedi nhani mu PFA pharmacy ye Waterfunu road K and Jane herbal ye wo Emrom Abidjan house also chemist ye wo KJT race cross bedo for pa entra hono ma yade entry fa ni padua no so entra hono ema yade ense ni padua no ansa no kopa adre bi akira kwan esanse mi hu yanka wo hwe eni aduro so better aka say ye na minim say yade be kama to ho anka adre kam kopa na akira kwan no sabre no na aduro no asa wo pebi kura wo nya bi esanse enso to e wo dwaman so enu tim prepare ya sabre ya wo temenkan eye TIMG time herbal Mr. Dro ena mekan for ediama say medofo pa wo ba no kra no wadi enfie du mienu de ko ba bia wo bia da suku mu se watu kwan mesre wada to adro ni bi mane na wononom na pomode ni ntimi sisi ne ho so emfa maye esanse se ba bia nam bia eye ntontom enu nti wo bo ho ban ya no abo ho ban ye enye adro ni de wonom na ho sisi ho so adro ni de wonom no wagina ho so adro ni de wonom no watimi asori agina ho na
so akoye de se na fata wadwuma so watimi akono watimi aba ni nyina so ye TIMG time herbal mixture edro malaria dro tatashe ana meka for ediama enawie so be penetra kwan no wano no mu bi me de number no to jameda for pa frɛ ye ni ebeje wo so ye bebo ne atu ya de no ase ede ama eye 0244 417 669 0244 417 669 Meda for pa kayo se malaria bibidro tatashe de and one time herbal mixture midi ene nana akosua ye boa dasene ye behia makra mo meda se arofo time herbal center ena ye call ye no ene enkoma yetie diaka eye wo wanamo ye ya ubetu na wakọ baabi a yeton ye duro bia na wakọ akọ time herbal mixture ne bi ya abobo emfa nya kwadworo na duro ne ye ebeboa opa 102.9 Otech ena wasugusu a ene wie utie na ade baako a enipa dodo no anam so ewu ntem eye abusua japade ho abusua de nipa koro enye nta nani ase saa sem wei abakwasem ebisi bra na mewo sehwimam na eno de nipa no ne yere ene tu ne fo eno kra de na enye printing press wheel na ye were ya ankasa yakoye free court a lawyer ababe kan papa ni wo koko e wo se hwia kontomra district mu koko kese pao ye nya asam ketwa na papa yi aye were na memfa ne se na japade no de fa dodo no a wo de ache saa ne ba no na ne yere omo kan were ni wie ya no free ni kunu wo se miwura wiri ya ya ba be kan enye dufrupe mitu fo se kwanye fa so a papa no hyehye ya papa lo ya kenkan no jebi mu o kan sa asemu be ai dabi wo be so ja wa me hwankwam eye mabusu asem me papa na awu men kasa asem no hunu krache ne je we nyina nche owu ya we nyina nche ena wuni mare hosem nso esa wom oba no ne hu woni mu nti wantumi anye ankentan so aposo ubeje abusuade krache ya sa ahene oyiri tiemia opa wa ya sa ahene unim obi a nipa na ehye no otumi frɛ saman a kofra papa ya sa ahene saman name to name nansem na wo ka no won kan fa nkyerɛw ne ti ade sofo apia sɛ wonso wo bi a wo hye a kofra wo faase ya sa ahene saman unim sɛ dua na amokoda na ye no sofo apia anane o no kra na me ka kyerɛw no kopɛ de wo hye no nsan hwehwɛ mu bi o mfa ma wo wa unim sɛ wotie nti na me ka sa ankrato unia na sama wo wo faase no wasama wo hwɛ so obi wu na wo ginam sanka wonya wonyɛ nanso sɛ wo ginam sɛ wo behwɛ akire a wasoade o wasoade ebinie papa na chi sei ya Bolivia Enterprises so the future life smart foods waba se yade bi dawo so a ye ya twetwe ahodenuo afrinuanim ene ye de aye future life smart foods sorry yasem ye tietia obeba be kyerɛkyerɛ wo yade animu akyerɛ yen ahodenuo yi vitamins ni minerals 23 ene wom amino acids 19 omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina wo sa aduane mu bi enti se wunya bi na se udia
unua ebua ni pedua no yade bia daw so abedane koda na abeye ziba no bra be kirem niam aduane bi nkodi na nyi wahoto ye wo sofo line alignment ye ne multi home eni di animhwe ye number ye 0246010150 ena 0242878090 traditional Dr. Dawood eda Dawood Herbal Hospital no adofoni adehia mutiemye se o yade a entena ho ma yade nku Dawood Herbal Hospital se hwini doctor no papa na ye adwuma wo o ye adwuma emma mo pa wo amunya wo yi papa ne se bra de hia ne se obeba ebepa ho ama wo wate be ma wo be ma da from bem oti ase o se me honam akwa ba bia wu adai bra na wonfa aboa brechie ne be ma mfra nioma nka ye bi mfanya aduro ma wo ebepeja hwan na stroke yade tete no akana to ama sesei ni wiase asa enyi ntum bawaka mayemfa amra papa nbe ye aduro ama wonso watumi asa asore bio esi kire yade emoja broso enemu yade nkanka tete amanfo papa na ben ho obeyi waduro se wanya ulcer ana prostate mo kokram ana prostate ayekese a ni nyina obeboa wo fibroid enimrehwe wo mpam ohunsuo ntumi nyemba ejeso krapa is the location oba fibroid how sisi yade kokko teteo ejeso krapa edane yenkane na Metro FM ni wom no sa danu amua na Dr. Dawood yeah duama yaresa edifranu seseya ewo 0244886437 and 0201681717 area Volta Drill Limited yetunsuo utie me sabri se uhiensuo wo fia ono mo a Ghana ha Asante mayimu ono munim nsuo tu eye Volta Drill for enuanom ono wo mfidie o yeah ono wo mfidie omo ma wadwuma ho mpem da bi omo pem a omo ko yeah omo na mfidie ne tumi ye be site wie ne de ba ne yetu a edwa abuom kwa asase na ya ase ne kotwe nsupa de brɛ enti wutie mi na wo hia nsu a entwa da ede na ni ye krogen a eye de Volta Drill for abetu ufie ho ye betu wadwuma mu ho ye betu ukuro mu ho obese utukura de ye adwuma ye betu mo a mo ye sahye wotai mo mie metu ensupa mawo na watumi anya customers Volta Drill Limited ahojo da man ya na main office ne wo obesumyan tachima ne do man nyina nso aye wo ho ye number ye 0244 299 520 0244 29 95 20 ye ope rig machine a mo amu yensuo hu adwuma no men koye adwuma fonfa manipa ma yade ensuo nkofa ma mesrew brana Volta Drill for moaw enta wachi emawunya rig machine a eye kama fre wonom wate eye 0266 43 2210 Volta Drill Limited ensuo no be flow kama entwa 3p garlic mixture eye piwak fo aduro aduro se wunya bi na se wonom a o pressure no there be enam no nye ebeba normal o cholesterol ne nam yie immune system na yemre wapone waposo ahohoro no ni nyina abekọ aduro wi natural garlic wum enti se wunya binom a eboa proper blood circulation emoje die frusane ye obesore no sore ya hodin mu 3p garlic mixture oba Mr. Heba Kolinak ne dan Heba be bi eto ngu bi a obinya bi your number ye 0248 928824 ena 0201 000021 Ewurade fie Heba Center Dr. Mankwa owokro no mbosie Red Park hwa na papa ndidi dwuma muntie se owo haw ewo timu a papa ne wadru special wode ye mu dwuma wakoti na mu yade sebe efom yade wo baby waawo so unua bi fane bra se ye ulcer stroke ana waye mrempam sebe wonsabu mu nye wonso wo paawo bra na papa ne behwew wode naduro bekawo osin die bibia ye natural woni ho na baabia tokro da wo ni padua mu bia nso aduro bewura nti wote wo twen de Ewurade fie Heba Center ena bra na ne Dr. Mankwa Mishia ne number ye 0241 09
3915 ɛna 0549 206633 ɔbɔ akra na ni din kama kansam kama kansam abaya we say kama kansam bi akyerɛw pa enso ma ni di ani di asem ɔbɔ somsima na ifa akra me da se tuga wa bi mu wɔ emrom akra ɛna medihie bi yɛfrɛ no simple wayo nyamboa am de wobɛkɔ hɔ mate wɔsɛ memfa wo mmra meda na se na ɔno na ɛde simple plus product aba ɛnɛ ɔfrɛ me sɛ menkyia wo ma no ɔwɔ adehyema hɛ yaa enti ɛnɛ simple wayo wo ne wabɛdwafoɔ nyinaa wo nuanom yɛkyeakyea mo ɛwɔ adehyema hɔ nyankopɔn nhyira wo good akra metena pɔyɛ yɛ miɛnsa ne ɛdi nkan deɛ na wɔ sɛ nkwadaa yɛ mienu nea na wɔ sɛ nka ɔsɔfo apia abusuapani ɛne ne mpanimfoɔ nso yɛ ɛne nea nka na wɔ sɛ akwadaa no nso yɛ a wanyɛ krakye no a sɛ ahene akora ne ɛdi nkan yɛn nyinaa yɛmfa nyɛ afutuo mfa ma yɛ ho sɛ Krobea Asante kɔtɔkɔ sɛ bɔɔdeɛ nim sɛ wɔbɛyɛ bi akɔnti ne mmerante berem ne wɔde ne ma atwa ne ho ahyia enti sɛnea tie bia sɛ yɛ wo maame sɛ wo papa ɛduru ne mpanimfie so a saa berɛ no ɛna yɛbɛn no paa ɛfisɛ saa berɛ no na wɔhia mmoa memeda bia meka kyerɛ me ma sɛ metumi yɛ biribi a sɛ memmerɛ yɛ mu no nti na meyɛ enti sɛ memmerɛ yɛ mu no ma amɛme na sɛ mamfrɛ ni mpo na bɛbɛn me a obɛnya agyapadeɛ no bi ɛhɔ no mɛmɛka sɛ mpapa de na agyapadeɛ akyɛ sɛ bebɔnte so ni sɛnea tie bia kɔ sɛ hɔ no nti ɛna m'ani abɛsɛ de sɛ metumi kɔ me ba me ho kyerɛ me koraa obi anhunu na mmom obɛduru mmerɛ bi no ebia na sɔdeɛ koraa no na mentimi nsɔre na saa berɛ no woammɛme na sɛ bi obi bɛmunumune me na ɔbɛmunumune me na bɛka sɛ wɔyɛ bɔnde so ni nti mama no adeɛ wo mpene a ɛneɛ maka kyerɛ wɔ mo dada nti berɛ biaa berɛ a mmerɛyɛ mu no ɛna wɔ sɛ wobɛn baanuanom a ɛne ɔmo kasa yɛ baako ɛna wɔn de otimi mmienu ɛna sɛ ɔmo bɛn no baako koraa na sɛ wɔn de wɔn ne kɔdi nkɔmmɔ ɔkɔ baayɛ no ɛna ɔbɛte sɛ wafiri mu wesu wɔne ne yɛ aka wesu wɔne ne yɛ aka enipa oduru mpani mfie so a wɔyɛ yɔna ɔha adwen te saa bɛ no wotugu saa bɛ nso na nanum nhyira nso yɛ nhyira te wɔ sɛ saa bɛ no ɛna ɔbɛn no wenti ɛna ama yawsa ahene ɛnya mambuo bi agyina soɔ ayɛ saa nkrataa wi because enenka omo kurom ho no bɛn no a kadeɛ kɔso nyina nko bɛhunu na nso so omo manu nti ɛna wafa kuntuna ase akɔyɛ saa krataa we afei ɛyɛ abusuapani wɔn kra de ɔsan yɛ sɔfo ka ho sɔfo apia on practice yes on practice sɔfo ba tie friend sɔfo apia oh okay enti abusuapani ɔse me de wɔn na ayɛ ne krataa ade a wɔsɛ mpanimfoɔ motena se na krataa bi ba mo animu a deɛ wɔsɛ mo yɛ nsɛm bɛyɛ hwehwɛmu sɛ ɛyɛ nokorɛ anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ ɛyɛ sɛ yɛka ne sɛ wɔatwa taa hyɛ w'ani sɛbesɛbe wɔde n'adwea bɛbi ti mu mpanimfoɔ no nyinaa ɛtwa tɛ ahyɛ w'ani spa mu paa ne yɛ na ɛta sie wobɛhu sɛ wɔde yɛ te na wɔde atwa kalo panyan enti woanhunu a na wɔde abiri w'ani so na wɔde kɔ ebi na krakye ne de abɛyɛ abusuapani no because one walk bokrata ba ma anya hwehwemu bia nti no straight moja ya ma no e kire se wa kire se na adwen so che mu mpanifo na mo ni nyina because omo de me ye ni se ya mu nhunu ampani ampa so wo ye no mu ahunu efisa amama adwen mu se mo ba hwehwe se mu ni hu bi so dia ya mu amutirim dia omo kan ya ne papa no wo se wonim ho hwe eno na me di gina so ndi saa na owura no aka akire wo mo se wono de wa kire se wo ya kwada akora no a okuta adwen kese na odi abiti mpanifo ni nyina enipa ya fra anu ya ye ne kasa ayi ya sa ahene se papa no ma obi na kɔbɔ ye jata babusa ne se ni nua bɛn no so o ma ne kɔyɛ krataa no yi nani se no e ma ne kɔbɔ krataa no o se jata ba bɔ no wantimi ama obi adi enka ne kwa ne kɔ so otimi bɔtea mu nipa somasi fi so wono nya gyina ne so wona papa ne dɔ no nti wɔde ne siiye na wo enya nipa baako na ɛsan o ɛna papa ne kɛsɛ ne etie bia nka ɔbɛfrɛ na wɔde ato nipa bi anim disoko bolete we wa ha na anim akwada no de na nka wɔso wɔyɛ ne sɛ nka ohwɛ mu na nka oyi ne yɛ papa ba mienu
na nka de aka no wo so wo de eche wonu anom aka enka bi kura nka ni makrata no ho ba wo de eniema ni nyinada ade ntu nko ana wo endi sabi so obi hwe ne papa ana obi ne papa ya aka enti na je so wo che japade a wo mani bia na wo betu ne fo se metu ne fo se on sesa na adwen on tumrika na wo mra na ya mane na wotwe omra na de wo ka no o meka na ya nto aso mfiro anya saade a ya de ne beko kesi medase eja kwa me na medase menchi atiefo bi nso na wiase wo hu meti wana na mebisa me ho se edi entia nipa bobra wo ahoden a wo de ahoden ni pe bibisi wo na wo mere obremu na nkokora bremu no saade na ope no apa ahoden de ama ebi ni ma ye wo no mse me wo me ba me ho de bremu no mehwe ne saa me wo bio me ni bio me na me de na bantie se mehwe no na dachi me da kwa saa ahoden na me se no me ban de ahwe me de ma ya saa hina nya advantage nyina ne se wo ye be ma onu po na wote ni papa ho wo kan sa na wo be kan se wo tie na asem ni ya me mpo na se me ngum papa ni ma se me mpo na ya na me tse ne to na me bisa se na ma no wen na ma de nka mo abada ye mpo na no nkora na nchen ya sa hine pese wo de na adwene na biti obi ewiase wo wo betimi de adwene biti ni bia ba sama ye fa adwene miti no saman yamfa ya adwene miti no asamo ye ka ne sa no enye tra sa o so wo hwem ko akiri a nsamanto wo mo nsamanto wo papa ne se wa saman bi sa na tie o saman so abofo be frew piao nti wo be kwa akoyi hu ano hwe we ma meka Nigeria ni bi ni Ghana ni bi am ko pejuma na mo bi certificate wo ya nursery na Nigeria ni ya yato na ya bi se na wayi Ghana ni nya tupe na mo wi na mfa Nigeria ni mo ba na obi say don't you have printing press in your area? Or printing baby, what you say? Nursery to baby always school now printing na dia ba printing press. Ba ya nanasi. Sa printing press imano. Wa ya de pa. Akora no ko no, o se kire kire ne se, krachi. Aha nya court. Aha ya nya will asem. Ya de printing keke. E na ya sa ahene me ji se, o se ne se o de printing mame. O so ka kire nse o nye ne sa. Yes. Na se udi boni ehun. Nyami nyansa kitua bi seta tiashu na wo ye firi wadwenim onye obo kan no senka mene na nka japade no beche mu bi na ma dwena amaso na so nam se nyami yi nyansa kitua bi seta tiashu ofiri wadwenim nti wafo ni nyina o kilim bibia na so se wo yire winsema aya ye bu sure me de metunufu akura se maka me we wo nuanum nie nka mo firi anu fie kwa na afro mo anuanum momra we dia kwa de nkokoko ye ho moto yi ho afie yi ho mesrɛ mo magi wi na enu anu na fa so dwiemra se enye saa dia nana se enye saa dia obi nka se pudio nhye na so se hye dia metweme se kan na na ma dia ba mate o pese wo de na ye bebreba na ofudua ya saa hene obanyansafo ye buni be ye nkana se be da se abusia mo ba ye opanyi ya saa hene wada ma ye da se oi akra ko pe oba bi da ko dwene wo ho de aka wadwene ho de obi ntufo waaye na de sese yen atiazefo yi ye se be ye ni monyam be ba de ye be ye nti ye da ase abusia mo nso mo ba ha ye da mo nso mase na munien se ne ye ka ye yɛhwɛ no na awɔtwe ntem sɛ panyini wɔ fie na sɛ ɔwɔ yere a ne yere ne da sɔre firi kɛtɛ so sɔre ne yere ntu ne kunu fɔn kyerɛ ne sɛ wahyɛ ntɔkwa bi ase na saa ntɔkwa no ɛden ɛna emu nso ehu mesi ɛnɛ mani di ka mɛka sɛm bi akyerɛ wo ehu enti yaw frɛ unianom unianom nsia fakoto panyini bi anim agapade da nyawo de o ya sa hene agapade ne nyawo de a ɛyɛ wo papa de a ɛnyɛ wo de a enti wonim pre a prepare wo de pɛ wo de pɛ wo de sɛ wan pre am pɛ wo de a ɛnyɛ ye sɛ agapade kura bɛ yɛ nuanom badwasre da nyina de a krache sɛbe mesrɛ meka wuwu a wafirim wonka ho untumi mfa nkyɛ oma kyerɛ bi a yakyɛ sɛ papa de yɛkyɛ
na watumi de ode acha oma ana wo yere enti ya sa ahene yere panyini bi a wo ben sa krachi entulifo ene wukuo na wotwe so se ne se bibia mpiem firi mu maya owura de toa so no ye beja amana toa so enti yere ma sese mbaaye mo betwen na nyamboa ya tu ahye ne na wotwe abapa ma ofo nso nyankopon hyira mo eye